Wait. Was it auntie on? Hey, what did you? Kola ketwa. Yo. Nyame di obon kola ho ban say. Your sister any ebija mo kwa na abram pamunyi ni mama mu abo. Beje. Abram papa choje mbe kono. Yo. The part of opportunity why. Na ko to 3 person to niam kakra man. Hey. Once what day? Eju mu ade kra ati ye ka bibia wonte. Ani twabla ne entre bona ha mu. Abraham pamunya ne tem na yenko. Eh, na kola ye ka bibia kira wa wonte jai. Wo ye nyina ye ka bibia kira wa wonte. Kwai. Onyami shira wa tanfu besi uba nema. Dabura. Fed one wajeje batai. Akoji nsuo mepepa no we de kire. Akola ne nyemu mu pade ne ma he. Nyame koso na sumdwe mu ase. Yenye na me nkopepa no. So wa no so no abe na ade no ano no. No. Ebusuafo na ye tetema. Na ya kasa kire me ma ye be transparency in marriage. Transparency. Anyonkofa ye fa no ese awia bom awia ese bom na asem bi asi e wa America mem Texas eno ne ye begina so na ya hwe relationship I lead to marriage awia mmom no sunsanso a ya edeba transparency in marriage ya mpacha the pictures in here ready na wo de atoso ama medase was off for ya the TV so your friend Alex. And ya about friends say Sandra. Na obey or your transgender or your bema. And wakwa in Adam's apple. Why ye surgery? I don't know ama when you move for I done in a home, say your bar. Na me bear my son a ham in a dear. Why you operation now too? And a so free, a baba way so do whom say, why you bar. Pastor Isaac into a bewallen. Now, bewallen, dear, no bewallen now, a cronk sunti, or any shian, no nina nantia, near Nancy any moon. Obico e Pastor Isaac, yes, to say, Nipa one any number, why a transgender, why a bearman, why your bar. What's your Debbie? Oh, Nimmy, and yes, sir. Or your bar. Neja. What my eye through your re. Now, wedding nights, no? One the coition soa. Dear Saint Ababa away, Sandray, ahem, Setsieni. Or Surajai, or Surpilla. It's the Mujim. Say, why a bema. So for Penny Ashan and so no Chesakai. So 40 times. And walk. Abemu wa dan obey atwache transparency in relationship wo baby wo wa mienu o hia bema o siminipa na wa ye kom na bema na ware no na ode nkra na mane maame ewo village afa bedu say relationship ni kwa nanim no na maame na start ma pressure me do ma beba me do ma ne beba da ku bema be kwa adwuma beba sometime na nkola enuna no nsuo ne atete akonwa so yetiri nwa so jase mefen kwana iso fre na maame ne ba tan ne te ho osiane maame do na ade abre wo mitimi show mu biem nana wo ba not ho minimi se me kan onwale me wo baby wo asabi wanya problem ye na wo de onka no aye din nyame beye ade bi wo nyame nye se wonim se be wo sa hawi na wantimi anka mu no kura nkyere be ma na ama na anya ntum se mate ye nyina ye beko na wodi asie no wa mo pipa be ma akoje ho ade na numpo onim na monam hospital na wo boroka na fe na akopie no nyame o meyo
Obey. Transparency in relationship. And yes, pipia yeka. Bra, me dear me when you done you. What dia woman so. Tia ba and yasam katwa. To me, yama say. Na permanent who mobo. So a pa. Satan you do know when you done ya ba. When we said we handle because what catch and say me was saya DM. Bema we are little fake senior. A home crowing and watch it sherry. This solid tape. A two set trusses here, you who and now will be baba, more court. Obama, when him say ya catch you say, oh, low sperm count. Ya a draw or yenim, but more banning away. Some howny. My yin I to one among. What ya show him? And a mawari, and wabanu no say on Timingo. Meanwhile, wouldn't him say wo una wo problem. Upon the man of a catch us a doctor, some no mra, or some co baby. Menko. We yes, we are bronsam. O superman, we are bronsam and cassa. 80 ka na wo hunu na ye nyina ya moa ye ho ye se edo ye ho a na ye moa ye ho ye mfa ntete e me pia obi ba e mfa nkotum wo ba ma twa kwhyem na ye sei e na wo hwa boyo wo hwa nani sei semku e na wo ba ma ni tua so sei kitua bi madam fubi so nyamai bi na mai ni noble man ni nice o ye caring o jejine sunti no fi se wawie ensu chenche bi ato afa na ho ko be ne boyfriend o kodru ya ye asem na ba fie araba my lady enie kete hey oye enya hwe ye nyina be adwuma ye be duro oh no se sabre eni ye be afena me be adwuma ma de entre awraba papa was what shy hasha pen of fetch no fan bag gini one long o si anwa ne so o si desert wadu libya no okro enti yesre sadie ne yade egu awade me kai mo tachi my lady bia no to me honku no dey asembe to me so ni pray bi dey ti o mo be wale all of a sudden brand say o mpe bi me frɛ brand no so hinini o ma miensa ge ya mo so da mene na date akwani mu anka me ba be wale na nadamfo betia me na so bi busa no ka chem se oka me nwale no ti si watumi di sa ade ni sie me no enye sa ne ma wo no ne ha me no odi sie ye no ti me nwale no onye no kwafo wo ha dan waka kire oba se media efie ni ya media me wo fadia no de ama me oba no so tirimo de ye no eno makotre fio afedie wakwa ye no ho madam eno wo hyehyɛ mra fiura afedi obi be ka chense wuku wo hasuni o eno yakotim kuta tujemu ti ya pamu chawo dia bab se man se bo ya ye wo dia sama to so fisu wa ma papa ye nyasem se wo ye bema no wadada me na mu se emra no ebetuma twitwaje no fa bi no amama boka koyo wa yefra se pa ma tadua sanwa ha mu no etina sa no woto en wo be fa na so be wote sem ne niema lady yesrem empratwe anasa na motu elidi die bia eturo ni mu no eti se de wo be sidan na foundation ne nye wo sise gu so be dwiri atro edi kan wa wale bia ase a edwiri enu ti ne ekogina osofo nanim ne akoye me nim bibia esi me kwan se yanka ye mum sa wale fon so no oba na nyam no sa wade ne free kosi ba he obrun sama di kan e de akonwa ewo ho lazy cha wote so aya wada wo sa wade ni mu no minima de kram de benya no benya ne akro no e di kan yama no kredie eni anim kan ya twempna ya ne mema etu anamon ya ne mema etu anamon ade bia yenka oba no pe sebi edie na wotonuro na wo nom na wo de fire na de fire with pechi barry wo de fire on say wada ba daddy utimi nko why me no ba ni complain en sono
enso kebia natural ba ko na betimi akọ ti obeti wase kure no dia na mo abije yetete ma ne akasa kire me my lady nyankopon wo hira wodada hira me nyem na wo yeah right and then come out your brain no ye mu bi ebie ani pa na my lady enema e koso sisi ya wo wiase obi be ware nansa ene nan ojai so agya wade ukraine esa nyema ya atro na ne ye say ye ma transparency emra relationship awiammom my lady yen hwe sikasem kwabrani si dankoko setie ni ehin han ka anom ne ade titim aye ne ho se eye ne dia eno eno de entize oba bi ye be komu no na enye ne dia se de o portray ne ho kire oba no se owo bi no ada mo be ware no afei na mo be face realities ye woni ma bi wa na woni fa be no o ma kwhia na no se wan hweye ana se wantintim a awade mpa no obebubu ato atwene na ye na wo ka nipa health condition ho asem my lady obi nim se o ye sickle cell enso no omo so nkire ne partner ne da no de sie na me de minim ni say if you want to go far with someone you trust any control because ebe ko pie daachi oh na be ma no a wo ne ko wura wade mu no oba na no ne ko wura wade mu a wo de wo masie ne ndi pa ni sie ye mfa ni pensie edu time bi a ade ankasa seminim se na tia ana ma gia tumu a obi kura ka ho asem wo nchen a enhame na mo maledi die ya pa ne se wunnim se ade ne se na esitie na mom obi mom de frechire ebe ka kire wo that time no na o feel say aye too late awie na me pa cho o wura wade mu na wo feel say obehu no nti won ware wo no na o wura wade no wie no ohu a eno no ntimi nya ha so wuram no ohu a obegya wo eye better say obeka no kure akire nipa bi a ono ne nam dan se ebe wakodu ba bi ono abekwa hu no na de anim guase ebeba poto my lady say e mari hia na se o ma ya abortion a o ma ye hu no because e mani bi abortion a o ma ye no ene no ase o mo ayefunu ama awo ho ayeden na my lady bibia anya ya se kwabra na etia wade ase na yire nim se abortion bi o kokọ ye no doctor ka kire ne se awo no emma no o ma wo boka umienu nyina na esamoko so my lady be man mu nyina na esamoko hospital na ye hu ohaw onimo no ama why abortion on perception o ba my lady you obi so ho a why bibi sa nya problem oni obi so nya hwe so or problem awonema but you obi a deliberately no onim say or sa challenge problem no ama wo san boka babo enima say no ho my lady say okọ mu ana hu na emwa e dia wari go ba e dia wari jaye ba enti ye besre anamo na wo ye tu no eye kwan wa ye obi ho a wo ye tiasefo eno nti na odo nsoso ewo mu no edu time bi a odo wo no efrani ye obi ho a ne do wo no se wo bie no kra ne kire no a sebe wo nyansafo obekura wadeja so akata wo niema so se odo a wo mountain no obetimi defend you ene wa kosa akon no enti se ye do ye ho de a ye mie bie niema ni enche ye ho eno kura be kire the maturity of nipa wo nenam namlantia mo nwale am ye masturbation twetwe se bi mu be ma hihye dem twetwe mu be ma na munya problem munya ma na mbe wale am nka ni nyina wo se ye ka ni nyina twetwe be ma ti ama minti mu ayem eti ye besre wo ye be ma nso na gise onum aphrodisiacs bi na wachi no oba da ka no kure kire oba ne se oba hawa me wonie na ne ma lady ye ma no sabe aburu sabe nya do wo ma ni gina ho ebi na nra baba we betena ha no o wade no na se wuntimi ne nya ho adwuma
bema foforo be ye ne ho adwuma ma oh be kan to graphic ya no so na de nsempie nam no enti ye besre problem bi e wo ho challenges bi e wo ho ade bi e wo se bema no a one ne kotena oba na one ne kotena na ehunu die me pa chow enfensi biani e kire no na my lady ma me ka we na me mfa ensi mesre mema se ye mama ehunu ye financial status obema sa wo ma oba ehunu financial status wa wankasa wo ho to because so when you financial status me sure say obema expenses bia e bro so yes adia on your wife or your knife or person de wo no ku my lady nyankopon kire wo na se na abraba my lady ya tete ma o ne akasa chembe ma etu na mo awia bomu nokre my lady nyame nhira na onye okese my lady asemo wo nyina ne se nipa no oba bia na bema bia atwa wontro de ne wonni no so wo na oba so bema de wonni wo so wo my lady sabra akugya no tie maladi asema me pesa me kama ni party ni se watwa ntro a kire me se o papa fie ni me ka ni na sente sa wa ma oba na ba wade be huna mane a maladi akomfo hye sa de gya no no nko eya wudisem ade eya wudisem kese pa wo wiase maladi eya sa de oye o se wunim se ade no wunuru ho na se waduru ho maladi ya wudisem eti se wo ye nipa na se wo se wo be nante abrabo emu na be ware dia maledi manokre eni wanim nokre ya de hia papa de anya wo dia no enka se ya media minima abrantie bia ne papa fie wo papa fie nganya wo dia o omo akire ma tu kopa oba nko ka nche ze mi fie ni papa no obetima tu wona wo so obetima tu afifie o okọ ware de oba no kotrem papa no mani hunze ne ba no dan we no wayi ama no wo twa oba ne ntro to oba nsa wade wo timi biem obejai enti so ye bema de wunu ye no enkoka so waduru ho maladi ema ne bi de ne emesie pa wabobo bi so na no den se wawo mienu no osanti ne maame beje nkra ne kotenai wonam kuma se anankra ko hia brante maladi kanu krekere bema no so opewo a wono benante so ompewo a onko ne baabi efise enipa de untimi mfa ne sie enipa nye botoma de na ade na ko hiem ne bire bi dunu ohuna maladi se nanko wo adwempa be 90% afa abekaten o abekaten eno na ma ware guo bebre ko kemi a agrofo gya wade bebrebe no entro enti se nipa no ko huna odona no odo no afa odona firi ho enti da bia na me bisa senti enipa aduru ba bi o muso o nsam yi ya ye bon dawre maladi enye o mu na hia ya no mo do mo hui no mo ti o mo ho ase ekodi mutu awia ne anopa enadie na si ya afi o mo nsam na dadwa so aye ahuri eye ntro no kura bia ama baabi nti ana ama sesei ensem bi titi nyina ne nam social media ekobei wa hwe sofia de na semi ebetu tv so maladi senya nipa kuma wakuma ka sofi ni fo baabia ko ni fo baabia onu atranse se nyame nipa onu ma adwame ansa na wabeware o eti wahia no wo tenase ne yakoware ampa yakoware ne yaba ne yankoda yankobi o han mu a ade esame ma han bi ne se wa han mu a maladi etuo kura obetwe wadada wagu wani mu ase se nipa ne dowo epe wasem no sa de ye wo ye nti ama se nanim ko agura ase eti ne o se ono wo defend no eti ne ma woku no na minim se sa de we de lawyers ne judge se wo kwasi bro no kro mo hwe no mu nya asofo no nko di ni sofo efise niema we sei obi di si ona ba wani super ahwe a ukura tuo di okura bia de bedi awu enti ye kwa wade ne ye twemprade ye bia no malady ye ma no kre eni yanim entro na doso enti na ma warija ye bebrebe aba no se oba nim se onwu onim se onwu no obeka kire eye be ma se me de ni problem bia ene ye wona am se problem no wo ho na mema so nya daje mo malady ansa mema nya daje e wa awade mu titru sa wo ho nsem no asem akan no eye keeper be ma bia mfa nto ni tirim so oba ne ko hospital na doctors wo hia wo be ma na di akire wani akire dia na sa wo na wo na ya ne nkumafo na ha adwene be ma ya nko na nkumafo yi asoa emai wo kentem adi kodwa so kodidwa se ma kumai wonwo na so wo munua be ma na enwo enti be ma bia wutie na awie yi so wo ware na wo ma na wo yira nante penuro
kɔ hospital hodoɔ na sɛ sɛ ma di akyire bi ne yɛn kɔhwɛw ebi ana wo na fort no efriw na yɛn hwɛ na nsiesie pa emra ma lady me da ase pii Lisa champo etetema na ya kasa kyerɛ emema ebinu so for me da ase wo de nyame wo de kan hyira odada na ye de ya kan de entoso keke so for me a Christopher pa na wo kan aware aya enkrofo ejeja nansen a Christopher pa na omu ja aware adentra efi se wo mu se wo ware a yenya aware enti no wo be fa kwan bia so e de aware wo ba na se bema na chese wonya ye ne ho de awie na ya wo mo hia so de bible se me yenya aware nanso so no bibi e wo ho no mo ya sebe emmoa ne ameka ne se wo ba na se bema a wo ko aware se bema no na de no awuo ebi de ya na awu ana se problem bi wo no ma ya wanka enti no entumi ma mo na e ma ne nhye awade ni mo kena no esese wujai aware no wenya sofo bia e betem obeka e na nya twenya twede bi entro no ya abamu enti no esese wujai because enya de ya awade ni betimi akoso se wo ko aware ya na se wo ne obi ennam na se mo pese mo ware ya ese wo open up ade bia ya e wo ho ya enye so ye oba so ye bema bibia na emfa ensie mia minimo bia ya sebe no awo miensa wo kwa kware osofo se ya e na wo twa ntro wa nka no kwa na kire no o wori wie wodi amesi nya se yese e na wodi nkoda no e ba fi obeka che osofo no sofo no ampe nkoda na semo da authority tru bia ye wo kuma sabonten so ya se sofo na ampe nkoda na semo da wanfo mo anye mada e ba pim se me ne wo ekasai betan kwan so mo nto ma me antwene omo so eko school to aso e be ye sebi enkofo ya sebe omo timi si fie kwa ma wo mo ma me na wi ase nsofo wo hini ni ehọ na obema no so ekoye na chese ne ye kan se eyaw le ma osofo so anka no kra yes wa anka no kra me sami ni mo bia wo ni be ma bi ehihya ware sa kwan ye 14 years no ni ma me tuna saramti wo ye basar maame no ne ba no ba ware no wo se ne ono maame no ne keche ni sankola no emienu se so na ne ba no eba ene sankola ne mienu eno so no entimi ama awade na anyina chese na entro abamu enti bibia ye bia no matter the situation se ne etie bia e maybe one ma wo mu uterus no ye yi obi wonu ma sebi o fallopian tube no bibi ba mu ebi kwa na nya ne mfom so but ye yi afiri hono mo enti awo no obi ye duro se de be nya emma enti be ma de sebi o wo ye be ma edru pempen so bi a wo mutimi sacrifice wo ne ma bebre ho enti wo ba no esa wo ka che ne se bi a ekwan se ni obi ware wa obi ware wo ware so a wo ware enti entro ne ma bebre na ya di sie ne emwa ena emema ni bi wonu muso so asebi wo yire anaso wo wori de asie anaso wo mebi wo baabi ana bibi bi onu obi ye aye ajapade obewu se kim enso so no na nkola ya twitwantade ahye sofma ni dile mu ba sofma me be me be wo ni twitwantade ahye nkola dile mu ba wasan kwa ye wo kwa chiche no ba ni so mfere wi no bi akire sa afere wo be kremu ni sane ma we se no in fact so be ware wo ba so ba ni be wu ba no wu no nya ware no na so do no ese mo tse wo so ndwem empa bo ya ko be me wu ani ehu ni madodo na nkola ti no so akasura ka ni twitwantade ahye so na me wo di be kremu enema na bu shafo bi no so di obu ni mpa ani di akire kumafo abayifo no so mami na wo tia wo dey say abre na wo ya ku enu abe na wie no sa na fe akwaji se nkra sa na mama fo ne eduoma be sawa na wo ye ba be pre ejapade wo bon se enkumafo ne sa ba na koye 1 enkumafo bi no be yi be ya ejapade be konkumafo no ne bi so akọ se bi ayire no hono mo enti no me de ba no se ne America ne se emfa wo ne situation bi ya wo mu wo yankopon de se be o
no why chese won etimi bo bibi no san ye bibie enti no wodi no kura ema wukuru anawo wo yira na wo partner ya obabe wa na awurade bibi no ya enso ne ne mom no si etwa nto ye hu se amane ne be hunting and sa wa wo da kura wo na enu enti no ye yesa na emmo ye ni no kura awurade nso obehu emobo me da ase. Case number 1, Helena Eduamoa, complainant. Gifty Ajemai, complainant. Ana complainant yemi on mu nyina obo ho kuma se na no mo bona kwadu aba no nipa ya bona kwadu abodam ko mad woman Yeah. then do am de be man wo ye mad oba party say oba mi show isu am Bible Quran na bi focus ya snap kasa preko ni bodu apede Bible. Hey, na Bible so be kan jira odwen ho. Hey, sister yi. Ogwa ya sorry. Gospel of Jesus. Ah, you got so ka be ka se president. Page. Full of why. Page na bodi ye me. Me, Helena Eduamoa. Kra Bible. Me kwa Bible. Sa sama me be kan. Sa sama me kan. Trodo. Minitro. Na me boa me. Order. Oba Helen, asembe na aba. Dawodo. Asama aba ni say. Nene 4 days. Me ko makru. Say me sire obi so nkoye madwuma ma me. Si ye nyina so yete ba bi baako. Si edu ye janse so no ne fa ne kwan. Na me so me fa me kwan. Me ko wura fie no wo frɛ me phone so na me say ada meja bibi. Wo se de unya bibia na wafuo bi na waye ne kire wo no. Mate sa akola bi suom na me se de ada akora kro hu ne maame no wakɔ wura fuo mu ana no wo se akora keto na me se wo boa. Sa na bra ne behwe. Minim so wodi agoro na me so mirikam kiki me koduru wa me yam hye me na me se ye nipa su ti me bowura afuo no me hu se adokro na e wo politin su ni wo politin bag black im na me peja no ti peja na se nipa e te rubber na sa na sha politin bag na sha politin bag im e wo nwura nim wo fa ne kire anadwo be se e ko 10 9 to 10 ya mo fa abaya ne kire dance nti e ho fe no yo se ba sa me yam hye me wo de me ne dey nipa so de me na dia abobe se na e ko 10 na kra ne hye rubber bag wo ne nice a na wo su na me se David te me fa no ani police station de ko ma akode a police fo se ade chen na me ko ho ko de te ko akode police station na police panyin si o ye church bibia wie no se me fa akola no enko o se ti wo de sister kasa e na opeja ande ko akode police station enti be asa me ko akode police station me frɛ me baba ako Richmond e na nipa na o frɛ me no mo se ma me twen na ye nhwɛ ebi kura na nipa kro no ben ha no mo fa akwan no so a se de wo mo ko station no to mo du kwa mu na se obi e hye nwura mu akoto kakra e na Richmond o se ada na wo hu ya se wo bo wakoto o se nye bibia nka me ba me mpena bi ho na me ameto no so mpena ba hu ye hu wo so akura bi a wo danwura mu na ye wo ana wo se de bi nyamia no mo twen na de ne ba ya na se hwe na se wono a me pa cho ya fa video ni to so ne hwe akura no ba time you free man nana wo tawira mo no wo hwe se obi ba be fa akura na acha me se na wo hwe se obi be fa na nkwa so mi kama ko be bi free ba obi se de dia obo we no obo we onka onche timi shada mo ni din wono so na o timi shada mo ni din tina se me timi fa akura no nkwa nkwa sam de ne ka ho na me pe ka na me che ma me de si ka nim na me de akura ne ka ho de ko ma police fo ade chen na me ye se me ko ho na makwa akohwe de esi ye me de na ko me ntimi enyimani sa wo se me ko hwe me ko na me pe aduane na me pe pampers ade tade ka ho ko ma me ne se wo mogya kora wo ho ye pampers pad ni we sesa ho na sha tade ne mogya wo ne ho ne ho mogya ntwai gen ai na wo se ko ne ba wo ko ne ba de anju ma fro sa wo ye ko nya na be ki am ya se me kura de ambulance na yan sister kasa enti na wo se me de ma ewra mu sei mo chro ma no asem wie me ne bra no ka ho chro no so no asem wie ne ebe enti mo de akola ya wato ne batwini so ka ho ko police station police panyin se wo se de akora ma o se si akora wo ko to na twena me na bi ma me na wu
wɔse ai no korɛ mempɛ no we are pa wage the pacons name me nti me hwɛ me ho no mahwɛ no nti akora ne deɛ mempɛ no na yɛde ne si kanta back na police ni ba akɔgye akora no na me ba afi nti adeɛ kyɛn na wɔsɛ mekɔhwɛ deɛ yɛkɔɛ na police panyin sɛ daabi sɛ yɛbɛkɔ akɔku ne kwadeɛ ɛne ma me fa akora no na eba deɛ yɛtumi fa ne saa ɛhɔ na mente ase yi akora ne kɔkɔhwɛ no eti abaayewa bronsam sese wɔ wɛn sese wɔkɔ menim baabi a wɔdwane kɔ na yɛdɛ na police panyin gya no ma ne kɔɔ yɛ ɔsɛ deɛ nti no gya no ma ne kɔɔ ɔnasɛm no sɛ deɛ wɔnti ubisa ne maame ɔsɛ maame awu me na ewu wɔntimi nkyerɛ baabi ofiri yɛ no wɔntimi sister fakora na no hwɛ yɛn na yɛnhwɛ adanse nti da bi asɛm akwala ne ni o abaayewa fɛfɛ ni yɛfrɛ na sɛsɛ yɛfrɛ na kyɛdeɛ ine yɛde na to me ti akyɛdeɛ Genevieve Crunchy baby Genevieve momo amene yɛhwɛ no September 22 send bi sika a chance mu aduane nko ana odi ɛno ɔmo ba me mo 2 million mo de kɔtɔ bi ma baby Genevieve ni o ei na kyɛsɛ deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ akola sun ketekete na wotumi sun politin bag mu na ni parts no nyame wɔn shatade bibia no shatade ne ho saa na ɔde sɛ politin gay deɛ na nyɛ so ɔmo gya no ɛsɛ mo de ne kɔkɔ to kra ne adi tum eti free down up wɔde akra no ma wɔ gay ne kɔɛ wɔn frɛ kra mu wɔn no gye mo number ɔsɛ wɔ ne phone asɛn ne phone abɔ hwɛ ne to ayɛ na ɔsɛ bɛɛ ma ɔne ne wo yɛ wɛn bisa na ɔsɛ bɛɛ ma no wɔ manso daabi o em sɛ wɔ free hɔ daabi me kra ɔno kra onim sɛ ma wo ne nsɛm ne basa bisa na baabi ofiri a ɔbɔ ha no wɔn ka baabi ba akɔ ofiri sɛ sister me nkyerɛ baabi ba akɔ ɛdeɛ na wo pɛ mo abɛ na wo pɛ sɛ mesrɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ wiase nyinaa sɛ mo me na mehwɛ abɔfra no sɛ ka megya ne hɔ so na nka obɛwu kwadeɛ neɛ saa hwɛ no na ma ho odin swa sɛ bi me ɔbɛkunani ti adomfoɔ no me na mehwɛ akola no uko afiri na ho ofese wale fofore owu ya che 5 years mi se champo de wo shoot de wa babli wenti ma we sister we ya pa ya ka so nwale bi ma wo shoot no wo wanyi wo ma bro ti Ekwofo salayo na femi so nwale ya wo shoot ne ekwofo salayo se me kasa ko nipa ko otie a o pe wo pa cho din am de ye den de bia me pejam na de atokwa mi ntimi nyo wo wanyi ko bisa me ma no be wale oh won de wo so wale na ku die ne ku no ba fefe na doctor se na kuma aye kese abroso oh woni ne won kura sai aba o mi ti woni wanya ba akwa aka ho eti wo ma no se na o mo gi akola yi abo ni dua akwa no tum abo ni dua kwa no tum ate na me pra wo ho wona nanu bebrebe na ne ho fe no won wo hu ni ye jam se akwa no fe no eni no obenya tirimi acha de jai fani breme fani nchire wiase dende de yanya bio acha de ni o oni mo hwe me na nei acha de bebe abusuafo wiase eni o TikTok for her mo hwe nice baby girl oni she so kono ayekana oni yesremo yadna sha politin bag makoto na twene banchifu ne maame esi adua sete kukuka kan dro sha se ntrum ate esi wura mo adwane ko se yede ne ma no so mfa no ko ba koku no e ma prosi commander so se ne maame nye mo nkotete enti yesre nyina mo meboa yen na yen hwe gudie wa de obi abenya maame ba ayedi sister wo so kabie na me kwani man kabi de sole na obapa na so be kabi na ba antena se hwe na ni tra ya ayedi baby say osere obapa e from say e ba cho me the gift ya jema hwe san abram pakura e teta
That time they Ukraine oje mugu me so a gift ajemai the pacho dan sister Lelina me pacho me sister Penny o sister Penny it is said na won so ka me pacho the make an say esre ase nyina ma so na de mo ye mo no me pacho the ye kan say esre ase nyina ase omomo aye ne nhwa akola no yo ye da ase abije sister beje no na yebe yes yebenya baiwa na ne na kasa nti monfa number ne my bg na yemfra no because o se won pa kwala no so de ne kokro ba koku no ti yepese yefre na wiase nyina tibi ne etwa sa video we to ho se ye program bi se no frɛ ka se ba no won pe enti no dabi wonni akukuduro wodi ye ko madam onni akukuduro megina wo meka se e ba no eye ne dia ye pese efre no ne ati free nanum oba pare sole ba wo de transimedu na ye nye de betimi ne mfre sa akoda widi ni yo abo ni dua na no so on country September 2 to send kakra ye ni o obi ama odi odi bi beba wai ne mfama ne nkoto aduane starting mfama na nsana obi di bi beba obi di bi aba wai me sremo a kande yidi why sala na wie pushi kakra na yemfa mo nkoto aduane ma kora ni na we nyina ye ba ejaba yo so mame nyankopo ensha opa na anopai awie yade nchia be free Dr. Baho e di ama yahwefo ene atiefo enyina se emre ni duru se ne ye betransia me se eye da ubo ye be ka yade e wo so a wodi achinjira kire na wo so de wani a kire Dr. Baho bize nipa bebere ahye da ye omo abubu nu egu omo asuma mo mo do mo yade echi na afedie ba bi omo de ne am ne kra yade na se ekosoro mo eno na Dr. Bansi som na je ne number ne sesi e se de be ya ubetimi di ubusuani na na wunua no na wo ba na yade se bia dokoro no ma yade dina chese yade de ne kwa edina de ncheche ede ne fa na de na fa ha no na afa ya sue yade no amo no so ne ho atono fi se yade de so ni papa na se wanyu obi obesue wo ete se Dr. Ba ene na ya nwum tudun nwum enka ne na meso no ma ene ye wo de no wo betimi aso a je se Dr. Ba ene besue wo ama wo no ma ni nyina ye yade no ma no afri wo so awia yi je number no na fo ani kire Dr. Ba so ye ho beja yaresa abibidro de akwasi broni de ba kokura nim eye tetene ye nananom de a na sabe omo de hwe omo nya mfie oha ne akire no eno na Dr. Ba kofa ne mirim se ye de yada ne nkwala ana yade tete ye ne a ono ede tete de no etu afiri ho ama ho ato eye 0244 988 004 0244 988 004 and you was 0244 08 3482 0244 08 3482 wey eye Dr. Ba number ye didi juma ewe aso ye ho mesraw sa wo we Dr. Ba ye wo Kumase atonsu agogo Kumase atonsu agogo aba hospital na si atonsu agogo no na chi ana Dr. Ba yan ye wo enkran ye wo spinters 18 junction eho ana behu Dr. Ba ewo ho awia mi ni wudi nkomo ye betransia eye ba dompe ba kase ba sasabro ba mi chepe ba madwonku ba mi sisi yade ba na de me kame na wom ni nyina kire se ade ye dompe ye kase de sisi akrom ha se wusa Dr. Ba wudu dompe mu yade ko namba bi ne ekosoro awieye je so ne o ba bepe ya chew sa enya sa ye hwe fi se yadi nka ka kire se ye na dompe ne kase eye de ayehwe etitie ni na hye ne nso na anu bi maami bi oba ye no obeyi ne card nyina go doctor ne makochi oso maami wote se ye kasa asemi wo se bra ne ye betimi ayeden ahwe wo eti ye se ye maami ye nuanom se yade ye ono ampe ba bia yade ne betimi akontam a ubehu se wusika wo hu nyina na esa ekire ya beba bi hia do betimi ahwe oye na anya sika kra na ade afaka ayeden aba
enti yɛn pɛsɛ nɛ obi kasa mu yɛ ni twitwitwi nsuo hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ ayɛn ɛna yɛ dama yɛn obi bu afu edi ntira ne sasabura ka ne ho amɛnne ne nkasa mu owe no ɛna ɔde ne nantabu yɛ si fam yi ne anka no ɔde tiafo o na aka wɔ no obi ɔpagya ne nsa sɛ yɛ ɔpagya no ɔbɔ bena ɛyɛ deɛn ɛyɛ sasaburo dɛfo bi ɔn de awɔba na afei aka ne ho nipadua no na ɛsɛsɛ nipadua no ɛno ana amɛnne bebree ehunu amane nanso Nyankopɔn de adom akyɛdeɛ ma obi a nti da bia meka sɛ obi a wɔ na adom akyɛdeɛ nti obi bɔ ɔnwom ɛnɛ bɛpem na wofa ɔnwom no ɛɛdɛ obi deɛ anɔpɛ yi ana ɔbɔ yɛn nso awia ɛnyɛ da biom ɛkyerɛ sɛ wɔni saa adom akyɛdeɛ no ɛno no Dr. Baadeɛ eti wobɛti wei ano aba yɛyɛ nka sɛ ɛnso adeɛ bɛkyɛ wo ntene nka biom ba Dr. Baada so ka sɛ yɛyɛ nka sɛ ɛno kyerɛ sɛ wodompe na sasaboro do koro no ama na wapɔ so yɛ ɔya upagya wo nsɛ mpagya ɛne yɛn nsa yɛ de bɔ wɔ akyi wobɛte akwabrane anɔpɛ wɔ sɛ asɔbaa sɔ me nsa ne nyinaa wode ba Dr. Baawa adeɛ bi ama wo dompe mu yɛ otwitwitwi ɛhwewɔ ɛyɛ wo ya no yɛba mu ahunu sɛ yɛde ahaban ɛne di dwuma wɔ hɔ enti akwasi broni ɛpere kɔsa nadeɛ ɛde dwɔso nipa nkasɛɛ no na Dr. Baa ne nwuram na ɔdi baaburo n'akyi na ɔfa ahaban na ɔde tototo nipa nkasɛɛ ne yɛ dompe so ama na awura mu akɔpam yadeɛ ama ho atɔ enti yɛka ne sei na wonya gyidi a wobɛba menimi maame bi a na ɔbubu aguo mfie bebree onya akwan ba Dr. Baa ɔda no wɔnsu saa doctor si mensu wonya abɛduru adie akoma ntɔ yam na nkunimdie bɛba ampa me maame yɛnɛ wasɔre afiri kyɛ na ɔtimu na afei gye sɛ kwabra ne gya yɛ adwuma ansa na wabɛpia no de no akɔ agyanan so no ɛnɛ ɔno asɔre kɔ no dwom ɛdi ne dwa ɛnso no wanante ɛnɛ ɛkɔ mfie bebree ɛnso ohun Dr. Baa no ɛsiane sɛ yadeɛ na ayɛ no Dr. Baa kuta ho aduro nti wɔani nkyɛ bi ana obi a no wabubuo no otimi sɔre yɛ ba yɛ ka wi a obi te akyira na adwene nya sɛ ɔmo mu ton no ɔmo ano de ma me wɔ yadeɛ no nti yanka no ama wobɛyɛ dan ma yadeɛ nakɔ enti yɛ tie deɛ ka na bi tie dansidi a ɛwɔ Dr. Baa so ɛwɔ na bɛhu sɛ yɛn ka nsɛm sa deɛ yɛhu no ɛne yɛka ho asɛm obo ebi ɔkasa a ɔnte obi me wobɛto me ne nyina yɛsɛ ɛnkasɛ obre ene obi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ wɔsɔle a na ne nan ne hibon no na dwonkuro na ɛka wɔ no na dwonkuro na ɛka hɔ no tete ne ɛto nwum bi misisi ma dwonku saa deɛ wo de to nwum a adwonku ana wo hibon no ebetimi am wo bubu aguo a wontimi nsɔle nanteɛ Dr. Baa se wa wo nante a na aka wɔ no adwonku na awewe kasa ni mu abia oba Dr. Baa wa ye de ahaban toto so a Nyankopɔn adaroma oho beto me se ya number ni biam ye 0244 988 004 Dr. Baa se brane ho obi an kotodwe ye ne ya ene enipa bebiri sori a ye kotodwe yom ya ene kotodwe no kra se si enim akwala ene enim pani ene obehu akra keto akra na ne kotodwe ahyase enhono na ya wabem esansa ya de awurawura nipadua wo kotodwe amomu hu amane nanso ade a nanke ekoye hu operation kofa na de ne ho no ma de kan ene Dr. Baa de ahaban enti wo be kwan ye fa so e mankrofo kotodwe mu ya de kontem ne se ye tam ahaban ne de atoso enti se gregro no na cartridge no e bi ohaw bi aba ho amenne ni nyina awewe afiri ho ama dompa etwi dompa ahaban ni kosiesie no eye no foforo fi se okwa asole na so obi etworo no ma o sie ni dua na ba ye fa ahaban ne sa yade e kire se yade ansa no eye ahaban enti obi obeti ahaban so odo sa yade bia gidi se Nyankopɔn de hu nimdie ama no etu obi ani kotodwe ya ne ya ontimi nante ene waka aborosa so ontimi nsi fom ontimi nkodwom ontimi nkoba bia ni nyina sansa ni kotodwe ya ne ya menne waka fom a mesi ani daso ho ani daso no ye Dr. Baa yan ya so ye ho bra na obi ani kotodwe no yen hwe no emani mfiri ne so afami ni wudi nkomoi obi achi kase obi achi bremo obi spinal cord ohaw ni amani abam amane ni mu akon ontimi ntini ni mu ene obi na chika se nti amane fa achia ene obi hu me ma bibi me papa bi bo hu se ni sisi ne hwe baabi achia manipadua ne hwe baabi hwan na betene no awieye mire no ni nyina ye Dr. Baa uba oha obi aba wa chika se no se bi afura tena bi so awewe ama bi mu abie kura na
ye de aban toto so nkakra kra afa obewu sa akosa yade bia akoye dompe ne kase ne ye wo ati no na afa wu atene na watimi anante ye na afa yawa wote na nadwo ne awia ne anopa no na ni nyina afiri ni paduanim na won so wanya wofa anwodie enti na awia yi enkomo aye di aye ka chew ne se wu dompe ho na aka titiro bia wanya nkwanhia dompe ni mu abuse pen a fabula Dr. Baho enkodwo ho chini mfa nko na baabi emechina bi no obi medi udam umpe dem die dia wo prama udompe mu abu a eye baabi ba kopɛ eno ne echamfo ba a dodo na agina kyɛm se nyare wanyina bedwane fi sɛ yade pa so fɛle so baba Dr. Baho no agina ho 1 minute kura da bi ontimi kura aduro ne ka na obehu so watu no wɔkɔ ontimi ntra Dr. Baho enti obi a wo ha wɔ na chi kase no omra Dr. Baho eneme ka ma bibi to se ni sisi wɔ de achi na mesrew sisi yade de o pe ba bi e be sa yade ntam ama ho ato wo sisi mu e Dr. Ba fisie ni hwe sisie na hunu sisie ni hunu no ma e wo sisie no e de ho aba ko ka sisie no e ma sisi yade bi adwane enti ne se wo hwe obi e de o ka papa ma no fitani papa mesrew hwe Dr. Papa wudu sisi yade no e be ma no te se Dr. Ba na mpremprem animanim ya yatimi ama wo sisi yade no afiri wo so yade kasa ni nyina ba wie obi a watu nsanom omra Dr. Ba ni ntua no na fi enko obi a wabodam eye Dr. Ba etwere eye Dr. Ba kompo eye Dr. Ba osa eye Dr. Ba je number no na yade a ya modin de bodin frɛ ne anu ni nkomo ne ka yaresabia ne ka ba bi esa yade ema yade kontam de na eye ba bi ba kopɛ enti je number no eye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 083482 0244 083482 me pacho Dr. Ba Okumase atonso ago Aba hospital nachi enkranso ye was painters 18 junction e won so be hu Dr. Ba ho me se wo fa wo bag na de sen wo ko ho wo so papa nsa na pa yaresa bia na pa ba bia dia bibiduro to yade ase e ma yade ne kontam a wusi kan hye dia na ne ye di ba ko pe e ye ba bi ba ko pe eno ane ba awiei ye de ahwefo ne atiefo nyina ase obi onya adaje etie hwe ye Nyankopon enhira no no nka na ho so ma me Nyankopon hia won shira won so on shira fa de emu odene abusuafo me ma de me de wo ma na me de atete me ma ai kande idi ono de 300 de on pam ye de edru wa boro so 5 so ja ben de Sanitary 300 na September 2 de ase ne de 1 pa wache ana onila no so nka nkyere ne ena minua ba ko na akoma ono so send 500 nti wen so de ho ade odi anyoma na wo bochire kasi ska na ade ba boy enti minua Abigail or Maryland holistic shop osi Lydia adwuma na yede ne kotum no obefa ho kanyina na watua enti na me nhira no Abigail wan so send 200 Joshua Oluwafemi Arogun that guy was a good pa me dana no titwi hey Joshua ekaso anasa wi ekaro ana ekaso yo machia why na me nhira pa de pie bebia obebo moden se obetua bi na ono so nyame ehira no yeda mo ase sister wasem etwa to ni mpege asem etoso na yedi asem yenso eni abrepa ebre ne ko oba hema wasem etwa to ni nya akwan na obetwe wi ana bi iska na na se esre bi ase nyina hwefo ne etiefo nyina se obi ameye memwa na mehwe akora no se bi akora ni nim de obe na owi ase no kre yeda ase abi je oma ba abi je case na ba oma ba brampa ye ntete ho ansa is a champion te ho
anasa court ebetime ye krata dia to so a na video no so abro echi do mo eno no enkabe bo na kada chi bi no obo wen o matrasi na kada chi bi no se ga na ni so tino na so sorry na so obase bi o ba beje akoda no che se prince for aye krata anase court for abamu se na be ya ontumi enyi na mom no se prince for ka se onfa akola no enkokọ saa no a binim nhye ya o no wo ye de eno saa no da chi bi na emmoa eno ntika mi su se ka yem mode na ka yenko ye bibi saa no na je se akola no aba be ye wo wo di aprekope na je se ga no nsemo ya waka no so a ewo afidie so eno no kire se akola no wo mpe no so ne fise nipa de asante no ya na duru ma bi a omo woni ma bi a ya omo tibe ye ebu nipa bam so ma me de ma no asi yo my lady me da sipi nyame enhira ye nuaba no so my lady ene nipa bi wo hono ma so o ma ye nipa boa se de ye o chese nsemhunu ene nsamfu se yi a my lady beduru ba bi yeso obi akoyi agu no ato na twene obeduru ba bi yeso obi aye sei my lady nye jimi ene damo a obedi sansamfu we sei abaya a wanye boso menkono awo watimi akra na to ye boso menkono emu yaw ne kom ene ani bre awo akodi adi na wotwe akoto na twene se obese no na akra na oba didie ntia amani party de oba didie ejima lady ababa we ensese nko nante asase so awose kie jeli no ne kwa na nyina eye nkwa siasam kura se obawu akoto na twene se bi wan kohie ni papa ba bi se ya na akwala no ono so oja no akono no ama na da on se mo abawi na o mawi na ku no eye nkwa siasam na ye besre mo amu wo sa suban we mo mosisam firi hu na enye nyansasem wanyem boso menko no awu akoto na twene edi nko a na ye besre enne maya na aba no maladi maya na aba no mpebre omu mpebre ne nam saa ene nam saa na sabe maladi kwatie no mu di akire okonyem a wonim ni kunu akodai anajobre na mene minua bayi kasa mene akra ne kasa no maladi oye nipa wo ha onim be ma mpokra woni na nyem awo oye nipa ne nkomo na onim di ne kire se onim be ma woni na wo mpo ana be ma no wo ha galamse ana wo ha se kekan kwase asem se ye no obeto na twe no agya no okọ na ye besre ewiase nyina se momo ene ye akodai na krese de minua ba se ro sika no yenim de oba be ye ewo wiase nti ye besre abrochirefo no Ghana fo wo mo bia enkodantare pampers bi bia de wo bia de hwa kraketo bia wo bia numbers bi bia wo be frɛ ne ya from no ma ba beje no mo hwa kra na ma lady ba bia kra no wo de ye ka to afidikasi yi so no onkonu ontwanani ema na ti biem so oba be busa se me wo ba bi number 2 ne twene ha ma lady ande ka ni bra beba ahaya ba bia tekira aboa no ho ne ye besane no na fe wu video we say nyame adom ba bia di guye se de be ye bedru ba bi no o meka se nya wo na akoto ba twere ma lady o modam o modam o mu se ne ensem o keka no obi a wagimi bia no o jimi a opatu ye se de wabodam no opatu ye se de wabodam uni ni minini di nkomo fon so no o kasa kama but se upushi na for the fa o hu so ya hu ne to a no de fa ha sei afa wo se tanka driver e honam te obreman afa ha sei wo keka ne nsam nwuran etima lady ye be sere wiase se o mumra meboa ne ahwa abofra yi na yenim de oba ba ye ma o my Ghana minua Abigail ya oso odi Lydia beto adwuma osi wo full sponsorship okay baby Genevieve was 100,000 oh fine nyame nshira no pa nyame nshira papa ti ewie na ye yi edi amawo da sipi maami pretty akoma mpacho akmani akoma de na me boy na no anu na eso pacho mani ke jirare Mr. Jambo wakasa udi ewi watuntum
Number 2, Nana ye brago. Any betri so pokwa mo akon. Wamo eye complainant atonsu sewia. En wo mu gina mu. Wan wamo ba no kradru. Eugene kwadwo fadwo. En afa Kwame Oduro. Wamo Manchester, London, Abrochimem, England. God! Oda nko. Nana brago machi. Ma ha osese. Ya na mama. Oba mi show eso ame o Bible kro ana bi focus ya snap. Kasa preko ni bodu apede he. Ba cho be Bible. Ko ya sorry. Nko Baptist. Mo che asay. Shalom. Ayo, shalom. Ya nua shalom. Yo, ya nua shalom. Yo. Shalom de zenka peace. Yo, pejai. Bodin ya me. Aya me nana ya brago. Kra Bible. Mi kra Bible. Sa sama me beken. Sa sama me beken. Kretrodo. No kretrodo. Min intro. Nyame boa me. Nyame boa. Oda. Talk show. Piwak. Sexy divers. Mame kasa. Mama mba chao me ba ya wie ya eye boko so enya boko sa. Eye be afe ene bosome enum nie. Na mi kunu ne wo fa ase ba ko ye fra no kwa Oduro a wo London. Na woni me di nkomo se ni nua ma na eye me ma no. Me mo modian na me mpa bibi na wo mmra abrochire hobi. Enti o kan ya na mka chense se si aye kasa de bibia ni ho. Ye mom edan bi na maya aduro lento na mintimi ntoa so ese adwuma nye enti so saa no woka de amene papa no bedwene ho na yaton na ye de aboa nkwala no wo hye mi nkran bebre se eye pa se meya saa de do enti me ne papa no dwene ho no anokwasem ni wan hyeda nkase da bi no wan kase ane na se me de mi hu ne se opene so enti ye pe obi e ma ne to dan no otoye no ana ye hyase ene wo kasa ase maton dan no ne hu sika ne de mesra kwala ne mienu maya mienu toa so pani ne na chiriba ebe so omu mienu nyina wo de omu koma me ti wo kasa msa wo ne abrante ne te London dan ba kum flat ba ko na mote enti wo be hwe ama abrante no ade enkwala na ba ma ama enti boy ne ba Ghana ye fra de kwa me yuje o ba Ghana enti wo bedura ekwan bia so no bebe mi fie no wona me abeka ni Ese nya kwa me yuji obo nwom no. Aha. Akofa ni din so pepepe. Eti me pa cho e ba sa no. Abrante no ye hwe nanim a wo bai. Wo bai no ye de ni didi hu nkomo no so ye fie adwuma. Na nka ba ko bi obeje 1 billion but e san sa wona ni nua na ete den no wo se ni nua ma ne we num ne de. Ye obeje aye 800. Me mom ye ntua 500. Omu mienu obeje ba ko bi 800. Na ye ntua 500. Omu bedru no omu ye adwuma na omu atua ma no. Nti ye de ye te ase ene ne kan na me kunukura ni ho to oba na mbo na mane na osu ene ye asempa Na mo ko ton dan no. ni aton se ye de na eno de ye firase baabi Awurade Nyankopon. ye firase baabi Duabon pa wiase o. ye firase baabi nti ye ton dan no ena ono ansa na brand ni fra brochira ba enti me ka kira Oduro ni se Oduro wonim se mapomuden wo fom bintimi nya adwumaden bia enu nti na wo kan say na mama je atumu prekope no nti mesra wada hwe ma boy no fa enkwala ne nko no so mama me ni nyina na te dan ba ko nti me nye bone afa de ewiase a na che say aya nne echina wa ma yakotua ska no ama first day no uje ni hia me kunu wo stadium ma ne je 500 ahyase edi ba 3 weeks no sa kire ne say on for 500 aka nkoja ne ninua na won koje nya no so ye afa de wi a o ka kire say 2 weeks time ba won ma ye 2 weeks time o pesa asam ne no kurenti won de o ma ye 1 month 2 months e beduru ho no ne nkwala de bibia aba ye ate afa de ye te ho afa de afa ne fane ma me Sika se na akodi no ho. 1 billion Wo nua o se ho ahwa na odi anim obeje ye ono wo wen. wo ho no so wo landing ho O se de en. o se abrochire ye nchi nipa Ei! ontimi nchi no ana wo ne ko hen ham kra anhwe ya onu won shada ni paper anhwe ya na chese ya che no enti ye nto bo ase O se de enti na ade na amaso.
Omu process. Mama anya ho hwe. Wa mama anya hwe. Wo kan ho bi na ka mo be kono. Ante betra se no mo na ye mara na mo de mo plan enye plan. Atia go ko bi. Pacho. Ebusia for Lawson Herbal Center. What they Numa Cassia miensa na about 25 years na why ye jumen. Young corner in Koji. Lawson dear. Owunro Papa. Kono Kwajibi. Lawson law care mixture. Lawson delayman capsules. Any Lawson Herbal mixture. Marian said yet see. Bema wunsuare. Udu sinema tim kaja so yo ya. Oba niema ntwa yi. Ni nyina be ye. Jai wuni atenka. Ebeba. Bo modern se woni Lawson be hwea bo mu. Omamu baby e to edro 024 2133577. Mebo me dan so. Yen konko boso. Joy Cam Roofing Company Limited. Ensu ototo. Bo modern so ba ko obema free estimate. Enfra mefa. Oye trust so ye woodworks. Ni chire mu e. Ya osoko ba mpa am. No mo moso. Techima ya henso brigade. Eho na yibutuo 0540125816. Tabita clinic. Asabia Sronko. Ya dia brofudro ni abibidro. Enti ya de ni dwane ntenten. Na free hokko. Ya wa honjo da ban. Ya fi ani nkire ho. Na o mo hwe diabetes, prostate. Ombetu ni nyina ase. Ama ho ato. Mama en transit to America. No mo mra mehwe. 0260196219. Admission St. Andrews College. Yemfa ye manko no munko sua de. Ekusi form 1 form 3. Yemfa ye manko. 0244696911. Me pa Joe. Midima fu se wani amawo. Dr. Time da so. Obetwa brato ya de so. Ya de ne so amene dwane. So wa mo ya de din a. Eno nkire se. Wonsa. Ya de bia. Wo wabua kwa agogo. Obetu ase. Na wo de amawo. Every ho. Sada na nkran kopoku ase mayera. Fe ni kire mo e. 0500-737-215. Where ye BB Fabrics. Wo say wo tonin tade papa. Yem konkwa jibi. Materials a papa. Oh wo bi. Ah ye de pamade. Edipam. Was full bill no 8,000. Kokwa jibi. Ghana cedis ya half bill 4,000. Quarter bill 2,000. About if you wunya adwuma. Kwa jibi. Bo modern so obekwa akotobi. Material so no wato material ni mu ofe papa. Ode pomatali bia. Bia o twani o toni bail. Obeya ma. Na oso atimi. Akọ ose bi wo ho a 18 Ghana cedis a yard. Obenya bi ato. That's a 20 cedi kura nu. Fo. Bo modern. Kono kwa jibi. Wo so for lie. We try commercial bank no ho. Na yen konkwa jibi. And a circle Vodafone behind my bet Africa. Eno mo nko diga. 055-2799750. Me pacho na won so kwaje odie. Ejako door to door shipping company. Yen konkwa ye London. O pese odi niam ba fia. O meya ma. Barrel o betwa e de amount 10 o 60 pound pe. E na ye wo 80 pounds on so de e wo ho. Ne o pe bia 30. One Wallis Close Luton LU33RZ plus 7853607006 plus 447853607006. Katima Herbal Center. Papa yi wo nro se. Say infections. Enam nsa ya de. Stroke. O wo no bebre. Diabetes. Obetu ase. Pressure. Afri Prostate. Ama ho afa. Fibroids. Fu ani kire. Wabu akwa No hwew. Methodist Dano 0246914717. Edusana. Ose madansi enie. Kokwa fifiriu. Obetu afri ho. Sisi. Ni nyina bekọ. Epuma woto. Ebe fri ho. Edusama laheb. Ebetu malaria ne typhoid ni nyina. Na de atwitwi. 0500111115. Oboy ba medical research center. Adroto adumenu. Fifretew. Ye fi ani nkire. No won hwew. Twa ko ntwa. Ho beto. Preka sepa. Edugu nkwam, sa de gu nso hiem. 0249761508. Gentleman Dental Clinic. Ye kwa akọhwe ye sen. Ubeye scaling. Ube polish. Ubeye braces. Ube filling. Ube fill ube two. Ni nyina da. Obe hwew. Ye wa report total filling station. Ehonum ni ye wo. 0559139582. Leicester, Ghana. Amoase o amoase. Yankasa pa. Ye ka se yas. 24-hour protection. Kokwa jibi. Na fa. Nkodani ko school afa bi ma wonko. 0302235295.
Exodus. Yen konkwa jibi Moringa dro and dandelion capsules. eye kama se Uton to amienu. no wayi mienu wa ha no wayi mienu wa ha ni nyina be dwane 0544470033 Sister Natural Spices. Didi peche Yawa kuko. Odwan. Yawa ponche. Nantwie. Yawa fish beef. deɛ. Yawa spaghetti and noodles. Enya asem ketua. Yawa ginger and garlic. Yen konkwa jibi. Anu so no de. Easter no an ye di. No monosodium, no artificial colors. Kona koje odiem. Yawa dum pampa so na najema bedu store. 0243535025. Colitac Dental Clinic. Yen konkwa hwe ye sen. Osenemu abiebie. Obekika hyem kama. Obene kama. Simple grass. Obeseso. Obeye edi amana e kama. Osenu awia track ya. Obetutu bi afrim amana e kama. Na watwi amana toso. O halitosis. Enum kankan. Edwakora. Obema ni nyina afiri ho. Ya opatase ka che amajiman bi. Ho ne ye wo. Ya Ben Vegas. Ho. Free 0538250078. Oba hima ye frau saying. Actually, me de Beatrice Opokwamako, but I didn't know me me Arabina. Also, uko here so de. Pastor me Baptist. For Bible no. Bodin me. Me Beatrice Opokwamako. Mikra Bible. Sa sama making. No cre. Me nitro. Onyame boa me. Of that. Asama wo ma make de na wonim. Ewum. Pacho Mako school ewie. Where we there? University. Oh, Team Pacho only trema no only say anka agent say yeah university certificate near convert say your exams be for nurses IELTS into university nursing Pachani. Till bet sure no betimi I convert to certificates no. As I would their care jobs needing to Pacho no only a kind or my send me particulars in our man. Till later no CCOS no why then that's certificate of sponsorship no. And why you think currency on only ye say ye no come in me chiba no ye to me onya two ne mind and any can say ye nugent can say anka onye nipa baako for day na later obeka say no so onye bi and the can say cleaning jobs so na say no so you okay and no na china le bia so offer na dru be wanyemo passport wanyemo pacho ma me send ni na ma na mo friend na o ka say o friend na ono person tell say oguso into ye money time kakra de bia I be the more than pictures by no na veteran dey free hakodo Germany also penny be tetre don fruit yan kon wanya ente hello hello Eugene hello good afternoon me pacho PK mo wela ne mai ne ye nya owura Kwame Eugene e wa man so e pa mcho onya Kwame Eugene obonyo srem wada asre hello Eugene hello ya from ohini ni so for mame ada zo am ye adwuma Sompa TV so ate say what not do what I so me ho ye mame bi de na sema bedan me o say friend na ya brago wo ye so obeboa ne mama ayi wa fefe bi mienu na ba ayi wa kra oba ya sanka abewale no aba wa fefe sei na ada na pe wo sere ada na wonya ma wo no wo nko e de na asie me no kan se kra we de ni wa mi se satire kra ni hu le bra ba kwa me ne wo kromu a na omo keke ne ba ye no me di amanfo ba pa be na na because me Ghana last 2 years me buy no and me call no me pa cho me akoma dia wo kan we no kra dia mo me wa na me ma no me baba akubi online so se dia ade na wo pe no obi pa pa cho kasa na tata na ke na bati me be me je me slot no that's ma me no je no esa and ya nyala ki no ba ko na de the next days no come on no and I was dying or come me fix see you no can that we to buy some fake I don't know or my fake one na I say but asem and I told me can say and we share my good share but lucky enough to that guy no I was central matching wo ye I know them one matching central yeah central Kumasi central case no price come 9 months ni
boy not 2 hours or deceiver, 2 hours or deceiver, 2 hours deceiver, but I got caught more than 5 times, 6 times. A beam so, my friend, my me, if I say, of a walk, and then it can say, and no, that's an anything this craft. I'm friend say, that's it. My, I see a idea. Audio sense and the bro, draw nay, or draw the Zika when the gem no do, no grow, then say no. Then the correct, yeah, I say, but into it, and so na bra Kwame imagine say maami a we waboni brawie o makoton mo dan de on say mu ode no oh ma I say akwantu on e ko yi akon kan dan no na nko ya on kan dan de say ne ayi amani amawu de event to what you say enti e tell say asem no akodi e kan say eno kwa de kan be say even na makodi case na asem na akodi am say e bi mu kwa me ni mu kasa e ma ne bra kwa we say ene da mu nyina na menya obi a me de ye ho from no na odu no ba ya na mka che odu say odu mintimi engege gano kwa me de kunu ka me de kunu be ware no ta ayi de bi no illegal one ka ye mo no mo de be no eni o to media kwa me ji form sika ma omo e ana me ni kunu ka say mintimi ne bi ana na on de akwa ni say sika no popo ni de e fa say ne fa do ko fafa jakwa say o to me ye mata di tia o se one afi o se afi atwamu o se den oh o se afi ne boso me na enya afi ase ma ba to kama say e say tie Kwame Eugene eti de wuye na ye de wudi ye de wato ye de picture to TV so na se wa ye visa fraud enti efe oh there be and kwa the first coming to my visa there be ase asem ne mfa hu bia ase wo sere bra eh bra ye mami anti me ma who say 1 billion yesika ba ya mimi bekunu eh ma anamba sho de o kanu asem o sisika na kodi o ye no kasa o ka anti yesika bia fesa na be dia ma bra mpa munya na mo ni dua o si yesika mo ni dua na busuafo edua ni nya na busuafo minia no wo ho ni bia dance o because abrampa fesa na boy ni be ya ni o munya na mo boni dua o ka che ye say yesika ni mpo nka de ya che ne ho ni si bi ni de nti o te wa o kasa asem oh o ka che ye say yesika no eda ho sa na o ka che anti munyai Kwame mi pa che wo mami obetimi awo na se bibi bedi wo sa na ka che say 1 billion ye den a I mean o me kasa odo le kan yen me o se odo o se enye 1 billion tina anti na me fa boni ncho na fa boni ncho na wo Hey. e dia nyin tu mami a obetimi awo ni nyame fa ne bone nche no Kwame Eugene no kwa pa extema na o nze de bia kasa ne kwa ba ko pe ne kre e ba ko pe o timi ntina on kan sema men kan timi so and now Debbie Kwame etu mami a wo obetimi aka kire mami wa wo se nyame fa ne bone nche no wo mami se ne kwa na o se me ka e ne kwa me ka o there be some do obi oni mi bia e ne kwa me ka na bo so anti imi so ase mo who should I say my want to say me that but mami ti we kana ase on enwie kama if se skano nemfa mimi sika ko di boy we obi o jeta se bia awon ko e ko bo am e case ni bia no skana aso mami dem be wonche e ji ska ba ko e ska wonche na ko di boy no but what must ana me ka che da say da me slow ya ko e de meet me nyedi but me di ma show bo say bo so me bia no now no me jai now no me nyeka first na be try na me yana ka e ka ni film so but now no me ti me nyeka this is more I go me no mu nyaka say yes see no odro papa no ire no de oye no enye so bi se ne osika se me ni mu kwa sorry say me come back to you know ewura to no o ka say ni say omo de kwa anye but o ka bit me de Mandela that say number on a case na me here no me what me to bra Kwame Eugene mama me fa de there be at the time na adwuma wasem na wo kan ye hu anim ye hu akire yes solution ye pe wo se ade no timi nya da be no mo sabe kom sika timi nye wo timi nye da be na ni sabe kan sika every month be mom kakra if se scanning na kwa every month bi aba mom kakra say na wo be ma wo kakra ben say na wo be nya ma wo if 10,000 echo if se na ko menya busumi bi aba mom 10,000
10,000 cost so I mean because any say 10,000 10,000 you you menya but menya dia back home what would the fan say roughly 10,000 yeah bo so me ben ye dey start ya je bo so me ben mu ye start ya tua April ending yeah April ending yeah then ko catch that class we didn't you know do na me ba ko nya ko tu ko na te bi ko da wa me ma no e ma no be rest obi ayi an tin better you kwat the tun it be film kwa no bi na me ye nya ko tu me is come on we is come on ti be dem ma hu se menya comfort menya da powerful the bi o ko se kwame IBJ munyini free so ye be san kwadwo Eugene kwadwo yeah me kwadwo Eugene kwadwo fodwo yeah me kwadwo fodwo yeah Kanidi ya kwa semi nua be bi make mama the picture to so on onya nipa ba kokura aka se me konfo kura Dabi obi anka so ye omo aso me konfo ma kada ma se me konfo aso me wie ntika aso me bona pomene odro abeje ntika ya bona ma me bu tomo so busan se otias ana ade ko dia kura Eugene busan se otias Eugene me say mama me ti omo dia 13,000 otias just omo yenu dia Mr. Fadjo boy na me to 13,000 pounds Mr. Fadjo 4,000 pounds that so oyin to boni ni mami me ya say e kosa but this kind me mfa but na me pe kwa me fa so me so go asem na what I say but na ko pa adom anya di ko fa me ta so ye ti ni sika ne dia na ho jo so be ba ho jo so kra ma na nyewu na ni wo de na ni be wu hello ba mi chewo hello ba mi chewo ye be san from ye busa ma me say ofa na o de ma no pa why ba to you mami that's it sexy but transit na yensa emoboso na fabrem na mehwe voice ni same we
their friend say complete healthy immune system. Can I not to say immune system no their friend say recognition and identification of diseases and infections. Sounds on afi keep data and records into area ho do abani pedie mu and afi the aba pen a say ba no immune system no identify na esa e de afri honum. Obi onama with over time why area che yare ni ntimi nko adentia and am say immune system no as one who den sama ba form ntinya de say timi identify area no Michelle Pegivers herbal mixture donibi na eno mebeboa na identification no atimi and so aye e de amount eboa na to join this as the free honum yare I find some malaria yare no ebetu ase wa bra female anopheles mosquito e ka wona or the plasmodium parasite ma wana egu ni pedie no no ebenam so ama wanya nti ase yen keeping an environment ni clean the more na ye fia hodo no na e generate ntontom na ye the male mosquito ono on hia ni pamoja emfa ntonkosua into feed wade a the power flower ho a friend sen nectar name of the female anopheles mosquito ne de so wanya ni pamoja ontimi nto ne kosua nti wobisa ho de nti a ono ene cow no the plasmodium parasite ma ona gu ni pedem no atwe omoja. This is the very reason to Michelle pebina and no take a crab na wa bre loss of appetite untimi any the one position as say ya omra Michelle give us about Michelle Droni bina and no me mu ani ngu so and I'm saying in previous years and in recent times malaria area no ayare bia bibiman ade anya ye pa nti menka se we de anya yare bia Michelle give us herbal Michelle Droni bi na enom na emwa na malaria yare na into ase kwanhwon kosom and fine free honum sanso na afa yare afa ne say typhoid yare betu ase wa bra salmonella typhi mo wa ba woni padua ni mo no onom na ebeboa na etu ase kwanhwon koso e de free woni padua ni mu na e de amount nnuane a odi say ya liquid na asa solid insuo ena wodi di dwuma e wo fia fa medication e purify insuo na asa mensuo ho te fagum na bonten so na woto ato brand and quality no ewosro sanso ena afa solid food I make sure say boiling and asa heating rate no one one na be na say germs wo ma ebetimi aboa na ekumom ena am say two major avenues we intuo enom yanom akoni pedie no na afa solid food where the two major avenues are yare friend is a typhoid yare salmonella typhi ma one timi spread through ntimi show give us about Mr. Duni Benana Mebabwa na sa how ne to ase ote nauseous and also feeling nausea abofono sanso na constipation diarrhea sebio jawana na of a prolonged fever when na ye nyoma hodo abon ka ya mo hu se no kre wanya yare I find it time for the yare ni be woni pede ntimi Mr. Bepe give us about Mr. Duni bi na one na aboa na yare find it time for the yare ne to ase kan na channel to say baby to no bia wo man Ghana mun ti true pan herbal shops out do no kwa insist say o pe give us herbal mixture adwene bi na wato na wana mebeboa na boost immune system wa brain nsuo atutweme ma malaria ana sempo ma awo enka wo mfa wo nhye dem ne nya hoden hwonko so oman Ghana ehia wo service wo busua nanso ehia wo service give us P capsules and afi co capsules we be ma na wo de afa ne say rectal dysfunction na beboa na a generate moja e de afi woni padi akwa afa ne say arteries na de aba reproductive organ no ho e be de say adwuma de hwonko no e de amaw sanso na afi ko ni amama ye woni padi anemu ningi na eboa natural blood vessels na stretch e wo enus honoma obon so be ja wonan no na moja ewo mu yemwa ne balance the equation of meal yedi any kwan se odi aduane particular at a time intena yema carbohydrate foods no yente so na empo yeni nuane ahodo contain fiber te sa nka homatia ne fiber boa na se be stimulate wo yem na se wonya constipation and then give us P capsules and afi co capsules on top of it no onso wonom na eboa na enesa how ni na no etu ase wadedi full nutrients na nipaduane panaje by product and metabolic waste na was eba bonten na intime ma no ebeboa na sa how ni na no etu ase kwanhwon koso e de afri aye woni paduane mo enam se wadi aduane benti ama ebia woni padua no anaso system ne allergic to inti yen study nyoma hodo ye konzimi na akoni padua no mo sene ye be ye bi ho no ma ni padua no empa wonso watimi na wagyan oye oba oye be ma watenkasem e wo from Michelle onum give us P capsules na afi co capsules na abeboa na ama watenkasem enso abashro be frɛ on 0543 222 470 yeah, sorry, so would give us GC mixture and I give us GC capsules. Boa
na enemu yare nyina no etu ase e kwan hwonko so e de afiri aya woni padie ne mu na metwa community awa de bia meka se wiase ko baati awon hwe wiase apomode ho nsem so World Health Organization amenya ho ntiase se enemu yare no dodo wona ye de fa ne say symptomatic ne ka se enemu yare bi ye symptomatic ade pese a twe nyina ne se enemu yare a aba nipadua no so nanso symptoms na na de ma ho the question is ebesidan na wahya ase se wo pa no pomasi brother mo na ewo wo nipadua mu eche na enyin na wo ka ekosho wa ho ya preko pa wo be ho ne betimi agye won kwade afiri won nsam nti se say oko hospital na so what test positive a wo de anaso be give us GC mixture and afa give us GC capsules adro no na watobe na wonom na de djuma enemu yare nyina no ebeboa na etu ase e de afiri nipadua nem through blood transfusion and asa blood transfer wa bra na obi blood group e pena betimi adonate mo jade ama no ye examine ho sa no kra ade se moja na ye devoid of any viruses bi betimi anam so amoanya enemu yare ahodo ne mu bi intimate give us GC mixture and I give us GC capsules na wapebiato na odi adi djuma frey na ne amon komo on 0543 222 470 0543 222 470 kana sha no se baby eton no bia wo man Ghana mu ni titu pa na herbal shops ahodo no kwa insist so give us your product ni bi na won so wato na once wetimi anom ebeboa na enemu yare any other related infections ebetu ase e kwan hwonko so e de afiri woni padie enemu yedi nkomo de afa give us P capsules na afi co capsules no so eboa na kokko ni amama ye bo ni padie enemu ebetu ase e kwan hwonko so de afiri mu ye oba ye bema na watin kasem enso e wo forma ebetimi aboa na apagya mu na kokko ni amama nyina etu ase na afi give us herbal mixture dro enso ebeboa na and so ebeboa na malaria typhoid and afi join this to us your final over on 0543 222 470 0543 222 470 nationwide what kind of stay so give us your product in Vanessa K had up a sexy ana or sexy or sexy you what I want fabrication bra if amano ebusuan for doctor so mo kwabi no wato nu pani na mai wa wi na nwi mpacho ma bi yo eni meja okwan why be ma tentian wo fe meja okwan ye maami bi ye say friend Nancy also for line police station wa freka kire obi se o meje pampers e ma fama baby Genevieve enti ye da o ma sick Gladys Banier enso send 200 cedis nyame hira no papa na maami mpacho tena se ya kwa humane so ne wosofo odifo kofisafo okokot enti yen kwa humane so na ambi wada bi twen abije twen me enwie we na ansana yentie de kosi okoto ante said ya blante yi kan usom sei ambracho ka obetu ya ne sanka mesresa nka wontu ya first payment bia 500 na chiri wa sha ase etu ya ne kakrakra SS kano me nhunu de me de ye bia bi pa kan so bi no tu ya mo fantume because kura so de emwa to e kan so de nipa no meki so obetu ya yensi ne kwan because 1.5 year ya atwa mu o ye se obetu ya sanka waji musika etika peso onfa instrument bi mumu ma me ansa na wa sha ase etu ya ne kakrakra you are be jemun sa me friend me se chan problem e so mama me da se so mama won say eri ase no nipa ya obe wonu say obedu boni a won fa wadwen enko hokra we adwen ya abrante ba ko ni dey kan dey buy na ya adwen papa na so no me dey ya na empire no ne ya na me kan say ubetu anamon bia se wo bom ho mpaye so mama de bia o ka semwe wo bom mpaye esre awrade na awrade etutu anamon edi esiye fizetem bia no adwe papa bi ba ya no obonsam so bibia ya wo de ebata ho na sabe mami wa bone bra wasi fie na bibi nti na bia na ontimi ento aso enti no eye hye bia yo obonsam de begu nanim ase bia no obeye sebe nke yetu kwan ekopeska eba besifie na ye ntone japade emfa enko abrochire
me na ni minimum no nanso enya abasa women no enye because sabe Ghana ase na adwuma ho ode obi abo degree in nursing sabe onye adwuma nyo what one mo ne ma me be ha tinia me kan se abrantie no maame no onye mfomso sika no so wode hyɛ nsɛm fiscal cash ena wogye ni mpire no so enu ntene so so wotete sika no a me mom de anka sika bi de ba bi dia na nka wo tua party bi na nka watoato so a nka beboa ebi ne wono so sense of mamuka no sebe yentumi enka se ma wontua entina kwan bia onam so a maame nsa beka ne sika bia na de ba kwa ya eye me ho kakra ne se abrante ne so de ni ma bi di agro wakasa so wosre eso onye serious to me can se me di tia maame boni be na waye ena mafo ya mo hwe yi o so wakasa sabe maame onye boni bia na friends adjective say o de qualify no emwa enu ntino ne ye ka tell say so wahye se bosumi we ending wo de bi beba o modi aso o de beba ama maame no enya ne sika na mom no onyina dwe so o maame no sika no ayebasa enu de ene na abrampa bebam ama niema and so I take it different course so for me that's it my lady maame ni sanka over 500 ibo mu man na fi dia kan obetete watete na nyese scan be say my lady ne kwan so ano no my lady say utie abema na nkomo na wodi na wonye serious wonye na wi say sika na obetua so waye na wi say obetua sika na anka ya fro of dikesi so my lady anka nyese na oso kasa also kasa bi nyansasem ade kire maame sebi anye bia obetima ya wo maame na sebi baabi a ono no akoton na japade afiri ye ne anye yie no so ogisika na wugina fidie so keka nsemwe ana mitimi ye de nkrofo ko tim di nkrofo ko na ye de udu obi ko na maame ni manu antima afu manko ana oso ogi ni sika maale di no opresi en fa na picture nto so na nipa hu so onye nipa bone ni onya sansem no ote UK hono ma odi no eniama bi hono ma nipa wo ya no adwene ho yie he my lady ewiase ade nipa bi ya ama bebrebe enkwa afiri wonsa eye omanum kasa bi na ama omonkwa afiri omonsa asema ne maami ni ne wani di no sabi nyansa sem bi anim akura waka wo so wonwe wo so de ne kɔ eniama asai ayebasa fa ni sika ma no fa nkoto ba bi oda my lady edan a wato ne sabri enne wo so koto a untimi ntua ho ka wo se sika no to ede ton dan no enne wo so kopɛ dan fofora onya enti abema no nya santo ato ana o ya woni nam TikTok ni Facebook edi sanse mu no ni ade no o hwe no fa maame ni sika mre no on fa 500 de bomra na fa we se ye ne nhyehyɛ ye nya nhyehyɛ no on fa de akanka ho mo onyina toto ayampia maledi na me kambie me si we na ma nipa bebre enko afiri wonsa no omanu kasa tan utimi dina fidie so kasa se de ope bia de kire maami na sabi anko okotwa de dua yo obetimi awowo maledi mikotwa mi dua sa pepe maledi mikotwa mi dua na manya ntwa mi pieto nka wansam fie maame za be me ye ntima nka nyansasem na da bia nsem munu sei okokam za na abrampa de da bia na wo kire kwa ye mfa so ye nkwaje ye niema na me kire kwa sei asem efra be me ye no mu bei so na yuso betua ka maledi nkokeka kasa nsem munu ya wodi maame ewiase papa anya hwe abone nya hwe ye di nyamiti na nipa bia hwe ni nuanim no oye ne bone nipa hwe ni nuanu fe no de bone di no hwensem a okeka hwensem bi oto okeka ye besre no ye mpese akire asem bia besi no akasa ya amoa no won hwe no won fa sika no half mra no ya nhyehyɛ busumi bia won fa 150 mra busumi e betwa to no no de 200 abana sika no koda ba bia da no onya sa niam na wo ye no awie hono. Hello Eugene. Hello me pa cha o say 10,000 it is can be basa eti ka o de 50,000 bo mu ma no na kire no wotete a enu mom no beboa usom say me pa cha. Okay any ka we send 3 months for 50,000 na kamedaba it's a mean o ma 3 months na fa 50,000 blen I want to be by June ending dinner. Media 50,000. Anti usom.
Auntie me busu asem. Ba cho mate. Me pacho Eugene wase wate o agire bokrata o nti bende. Macho say. O se wate ju wandin a wate. Eti agi se ye krata to so. Na di. Macho no kra metima ye pa no na mo straight metima ye. Okay, o the producer no be kasa. But Na woni abusuani bia o han ko ba be gina mama. Me father wa ho, me father bit my ba. Okay, ni kasa na. Ni agire number ni na kasa why? Yeah. And I said bit mama, see I didn't kra no, bit my bit mama. So ndo you okay. Yo, ndo no abusuani. Yeah. Nti omu bia. Okay. Yo. That's you the bibia me pemu na mafe. Yo, Matthew, that's Abraham Pakasa. My lady, and so what can one force yo? So a simple swimming and santem, what if 50,000 ever ban? On farm number 2 baby da. Say a yagin boniba, a creative more tongue. My lady, mammy so to or quite sorry, and will cry by what you didn't say. But the branch here, you won't have a mamma could be bonnet. Nothing having crack or bono. My lady, as a panamico. As a mammy, what the yarn afro so how. Say be here will be none and nimrea, as I want fro. It is so what Timmy Atum say, or the 5,000, 50,000 bebano. On famra, and family to be a da. Malady want this, I will be crying green. I'm a papa mosun. And say, we are seno, and nipper be penning you and no and the bonny. Nipper be penning you and what the bonny, and didn't war here in Jinsika. Now, Miss I come to some bank, my lady, making one mentality. So I come to some of the episode to be, and the nipper be so far, can be so. A dear man for sika, Eddie. Abe market ticket you, O Cobra, and your ma Ebia na mami say you dia ye ka kwadwo fodwe ebi kura na nya mami kwa no de adi no ebia na nya ono kwa no de adi no enti ye be maladi wan fa ma ye be ma mradi no de besi maladi wan fa ma ye be me na hunu se dade bi twa dade bi mu so mu so da no makotete enuro no mo de nam maladi matia enti me manati ase se wa se da hon famra na so mdwe mra maladi me da se pi drinking water. Ayen su krojin. Wasi we no. Yen konko jibi. Ya kala. Eye kama. Obo yowa ni nyina be free ho. Pacho odi enuano ti se magnesium. Ewom, ebumu se cha. Kona kwa jibi. UGC. Ani Brema UGC he ya na yewo. Ai abawa wutu nkwanta. Kona kwa jibi. So amenso. So for mama woni bebre. Etu. Frɛ wɔn na gye order 0241449191. Dawood Herbal Clinic. Dokutai wo ya ade se. Ye wo dweso krapa. Ehɔ ne ye wo. So wo se yade ben. Eye jimi ene kwata. Adwaman. Ene die. Ene krono. Ene wonsa. Yaka nyina. Otu ase. Wo se wonum 360. Na de wontement ni twitwi. Ochi wapono wapo. Ni nyina da. De ni bedwale. Ebe free ho. 0241244012. Na onko wanim. Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital. Ye fi ani nkire ho. Ye dey do a friend is Donak Herbal Medicine. Kona kwa jibi. Eye male vitality. Ebe ma wa gina mu. Ebe ma gina prim. Ama wa ye gidigidi. Emu be ye den. Ebe ye den. Wo sure jan. Ebe se pia no. Wa be ye adwuma de ade kura na wura fi. Kokwa jibi. Ojo so ntenti dra na. Ni nyina be twa. Ebe ma mu hyehyew. Ni nyina be free fojo. Fo ani kire mo. Ebe bi eto ne aduro bia. Etu aduro bia. Ebe nya bi 0246727677. Bibini Toma Plus. O se aduro papa. We o satanfo. O wonuro. O se bia. Esi wachi. Ni nyina be free ho. Baby eto ne aduro bia. Etu aduro bia. 0541337810. Adofo a wo mudi wo ma wo dai. Yen hwe na yen tin free ho. Birthdays aye ewo ho pamuchew. Ya pamuchew mo mudi wo ma wo da mo fanto so ma ye why. Na ya mo what omo aya no mo hwe e kira na. Eh asemni. Oh. Ora Richmond kwabena bano owo bema camp nkran srani ai Kevin ewia yeboa criminal Kevin swami commercial bank wono no wo hie nua ba men awodapa esre wo so nhira ene kwatenten so edema no Christabel nso wa edu wan na ewehye no manchoro bibi amawo yo ena wodi na wodai
Mammy was one pussy. As I was soon shrank quatinte and so the man. Me patch I can't collab so come. Catch the obi, yes, row. Ya patch on crabby come, why? I be the catcher, where ye near bar Abigail, our male London. They also adopt your crown. Me mat me nu, and ne me no awda, and watching and sweet me no awda. Ain't teacher say, well, bro, swankasa. Nini, I won't find your my center for auntie. And now we do a mouth, there was about could say, Sibia, and it's a Michelli, Mudiaka cracker, a patch of Rami Unubo. It's in granny do a mouth, and watching. Yes, no, mission, and so the mouth. Nanette, what if for courts? And no question. It's me patch of from my wife. Now I'm sure you call you could see. I reach him while I and no did for court. See, I said the Bessia Yakusi. I just answer. Ya Janua, whom I own, not the Pessia Tiano. See a Bejano. Not some sea. A jelly no whom I own. And when you're trading. Hello. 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 My lady. Hello. Hello. Hello, Basha Metunga. Tunka Eddie and Tunka, bra. Basha, there was two. Hello. Hello. Hello, my lady Metunga. Yo, Uti and Cow, dear Cassa, I never call court. I didn't go see you. Yo, my lady, I'm a chief for her. Oh, my lady. I am a crack. And then I want to send me. And then you be people our court a year so for a year called the my maybe the papa be the abolo when you're branching the with the now I look at you that. And then I want to send me you more. Me patch starting my and I'm quite dear to see you. When you say, Abra, the money, no, a crack, mamma, papa, Omodia Semono, a bar court, normally could do a boy a year so for a track, and you be in or buy it. Bearman, my letting in Swama. I told you no team work to me now, my Omoria so armor. Okay. And she may call it a man, the money no people free. And she, that way I make a day, so for last it's about the lawyer for me, and no buy, no, what the lawyer back home, and a buy. And she, that way I make a say, judging no, to us, and then now treating me, you know, the best not transfer, so into the sofa, pick up for essay question, and then now she's in the and that's your money bill. Passion, so your money bill, Debbie. Now, buy no. Last week, now only lawyers in this week or the lawyer back on a buy. Am I right? I'm a lady. Wadaruma, this week you buy and what lawyer back and a buy. Nebra, when your base, and send an enemy. One was my lady called to the Uprim court to the old and send an hour motor and then now watching you know, and then also buy and San and then the Munani said, and then I will a canipa. Because then I agree and say, be and Canadian. Never been at them, and Yaman. Now, Obana, Mana, Bemana, Manu, with him one for an idea, some no kind. Otemoni, no, free, there's an interior, or more unfunny, be unfarmed. Now, the book for your saying, and the GDC, and then now you lose them now, you try to only be your bar. Your money was in the upper kitchen, Papa, come yes, and Madame Cotton. You, yet I see. Yes, Madame. What's my DJ? And Nuna, and no more call to
ɛne nso a yɛama ne bail na deɛ ɛyɛ me nguya ne ababaawa na wankɔ na bɛrima ne nso ankɔ no sɛ bɛrima ne deɛ ɔka sɛ ɔnkɔ nti yɛ deɛ yɛayɛ yɛfa mu deɛ sɛ next 2 weeks ne yɛde ne kɔ no ma nkɔ ne yɛgyaa na me deɛ mayɛ mafa mu deɛ ae mepaakyɛ do twum a ɛnyɛ na pɔn pɛkwan akɔdidi Educhwa herbal center so ye na yedo edru no educhwa yetna se aye ma ho no pa yede aba edwa so yedru no dwuma edie ene moa etimi eboa enipa educhwa herbal center de wote ade bia meka se de ba wotiri mu a eye educhwa bites de wo kan no edru no emre bi atwam na yenom ema yayam tim anasisi ade oba enida ne eha no ne ade ade de ba wotiri mu ano ane saa tete edru no a na wonim se oba no ma nani dan ne se obi wa ni dan ne pa won so a bosome so a eno a menses na ehye da ma bia nanso yawo obefam enya yawo ketwa no educhwa bites anasa ne capsules bo modern ene saa ohawo ne nyina no abrase ewo ye manmu sanse wona wode won ho ato educhwa bites anasa ne capsules no so no de wodi adanse efa yenupa ye de aba edwaso ho edisa won so wo hwe me na wo tie me na enida ne ya me kasei ebi abesuo anase ewo ho na emomo anu madura enkwa mekamfo educhwa bites anase ne capsules no e de ama ebeboa wiye pa edure ayema emma papa oba opa wo oba wo fichi kurom yawo ene hawo ewo mu nyina no educhwa bites anase ne capsules me so wo tie mi atie medofo capsules no ene bites ne nyina ye adwuma baako edisa wo pe bites na waje nsuo na waje sa wo pe capsules no so na waje enkwadi bites no ensa anye capsules na sa nsuo no ensa anye capsules no ede wo hawo ebebrew enti obi wo hono pedro nsuo o se enwono enti menom topaye no enti na ye topaye ede baye no enti me so ya no watie mi ye pa because obi wo no ofra wo se mama me kotoye no me to nsuo no ne capsules ne nyina na menom ye me so da bi entina se enkase konom nsuo ne capsules ne nyina enti de ope no me dofo na waje se ye ni dane se de make na menstrual problems na numbi anopa ene anumre se capsules na abeje anumienu anopa no anumienu anumre se nsuo de no so a atremien se de ya kyerɛ wo ho no ahwɛ na edi so na nom na emwa wiye afesisi ade bia betena wo so eye wo se bi kura obi na ato waduro because se de edura najo a usisi musiri wo koto a enkoto osɔre nso a ensɔre me pa akyɛw ene de ani a obrasem koko betimi de saa wo ha na brew sisi ade bebrebe no pass ana koko no di mu ntintimai pa eno ntina ya na ye betena se ani akamfo ye dre de ama obi a wo se mi sisi ya me ya eya na atwea fa me to ase me dem na si fom kura enye ye ne matimi akɔ etimi aba educhwa bites anasa ne capsules no no bia sisi ade ni nyina edwane ema ahotɔ koko abedi ye nya bebre koko asɛ ye ne ma bebre na so duru baabi no na ye nim sapals anasa koko ne betimi aye sa obi afu obi ni padua kura astate eye kese mu so bebre no koko etimi edeba obi si asoro bene obi si miti eba kyese me pe baabi kura de miti ahwe me mpese obi kura beka sa o me ho na me pa atwa wawo a eno so nkwala no do mo befa hene koko betimi ede sa o ha we se nyina aba me nkase koko nkoa ena ma enipati ya ne ya me se koko betimi ede sa o ha we se ya ba eno ntine sa wono madu twwa bites anasa ne capsules aya na wuti na fata ya wo ya no ebetimi agyae ama wo ho atɔ obi wo hono ma enche na woposa nani obi timi kwan ne minum saa obi atotakra ese ne bagim se ne pesim obi de ehye ne boton obi de da ne mpa atifi wotimi nu na sum saa de be no na naso no kra wotimi fa ne nsa enkomu bie me pa cho koko timi de saa wo ha won eba enti wo akoko no obi de de nyame adom afifiri ne kom obi de abetua ne to enne abrema ne yamtimu kakra bi no woja ne nan no emoja eba enti wo krakra ne wie na fe na ase no ontimi ntina ne to so ene bema bi kwa agya nan so a obepie ne ese wo ba bi na abebu ne nsegu wo ye bema na wo hwem wo ye oba na wo hwem uja wo nan ne moja wo mu a me so se padu twwa bites anasa ne capsules ne nyina ne sesa uja wo nan ne mu ode anasa ye mutim eta ewo so na ansa na wo nya wo nan a enye no ma me dofo enkase na me de ba bia mete no kra no ebi ne ho mikotu esika enu ntine se be ye na me 2 cities me 3 cities wo beto no ntine ma kwa enye hwe eye hwe ebetimi de wo hawo abra
frɛ pa na wontimi nya wo na ya wontimi ni di wontimi nna ɛno ntini bɔ mmɔden na pa adutwe bi tes anasa ne capsules ne bi na ɛnonom na wo yam entimi ɛnna ho fan ɛmfa ɛma wo wani na oposa ne nyina ebegyae wo honam a wode nsuo ka wo ho a na wo ho dwa wo ne nyina no ɛbɛkɔ ama ho ɔtɔ ɛno ntini nipa bebree nim sɛ adutwe bi tes de wo nom a wogya wo na yie anasa ɛyɛ ayamutim aduro ɛnya ayamutim nko aduro ɛsa yadeɛ bebree koko nsɛnsɛm anidane ne adeɛ ne deɛ ɛboa yɛ mɛi pa ma koko ne nyinaa no efiri usisim ɛma mogya ne timi di afurusane yɛ koko atimi esi ɔbaa wodie mu amane wɔne bɛɛma hyia ne nsuo na sanakyi ɛba ɛbɛdɛ na menua ba watimi afa yɛfunu nom adutwe bites anasa ne capsules no na entimi ɛmoa yɛ number no ɛna egu tv no ase no bɔmɔden me kasa ya ne yɛ maame nkasa bia na nka wo twɛn sɛ ka mɛka adeɛ bi ɛha wɔ na nso mentimi anka ɛbrɛ no nti a wone maame kasa wo se maame adutwe bites mani bɛgye ho sɛ menum bie na me haw ne nie menom ne sɛn na akɔwie me sɛn maame bɛtɔ ne bo ase na wɔno no de nkyerɛmu nyinaa ma na mmom a motie radio no deɛ mede number no ɛma mo 0599 415191 0599 419151 number no eno no bomoden na frɛ yɛn number no yɛ mienu tv no ɛso no 0544174461 eno nso ɛyɛ maame number afe adutwa malames nso ɛwodwa so malaria typhoid ne jaundice no eduru baabi a na wani so bere wo nante kakra bi a na wabrɛ eduru anopa ne anwumre a wanhwɛ yi a wɔse aduane a medi yɛ na obotimi hwe wo saa wanhwɛ abɛka sɛ yɛ ɔsa obi so so ɛyɛ ɛwɛma ɛno wɔnom sunsunro ɛkɔ yɛ ba yɛ nyinaa no wɔ sɛ aduro no edin mepa kyɛw typhoid betimi de saa ɔhaw no abrɛ ɔpaa enti adutwa malames no ununum bia sɛ yɛ typhoid nko ade a ebefiri hɔnom ama ho atɔ malaria no nti nanse wɔnum ayɛ no no okɔ kɛtɛ so a eduru anadwo anipa nyinaa da na wosintentene mesew ade kyena wo nante a wo nante koduru ha ne ha na wabrɛ na ho tim fifire sei malaria yɛ yarefo malaria yɛ yarebɔne ɛde nipa bebree ato anananom ɛwɔ nsia do enti sɛ wo pɛ malaria do wakɔ hospital ya yɛ lab ya ka to sɛ maame malaria na ɛha wo no ya ma obi free hospital aba ɛyɛ wo wi akɔgye bibiduro ɛnom na ɛnka no na bibiduro ya ne maame no ma wɔn wo akurase na wɔn ntimi nkɔ hospital akɛse mu no malaria duro die kyɛse yɛkɔtete ne yɛde abegu da asɛm ne anoa anɔpa na obi ase bi anom na ɛde ahotɔ ɛde abrɛw enti wani subiwe ne nyinaa na wo sɔre a wo ho atwetwe na wo ho na ma yɛ wo ya ne nyinaa adutwa malames yɛnro mienu sesi a edwa so ba bia wo bia pharmacy shop chemical shop wɔna to aduro ɛwɔ trog so ba bia bewura bia no adutwa aduro mienu ɛnyɛ na ɛwɔ hɔnom bɔ mɔde na friend number na egu television no ɛso no na sa number ya mebobɔ ifa na friend na ne maame ne nkɔmɔ bra me sɔre number no ɛyɛ 0599 415191 0599 415191 and that's 0544 174 461 0544 174 461 adutwa number eno no ne awonti ase ne nkyeremu dodo bi a wopɛ ɛbro de American nyina so no bomode na ene maame nkasa na wonkyerɛ kwan a bɛfa so abanum aduro no dodo a wɔsa wonnom na malaria no ase etu koko na ha wo ne nyina no sania wobesi a wobanum adutwa bi tes mesɛ yɛmfa ensa na ana obi frɛ wɔ se metimi de bi asa na mepacho ɛyɛ sɛ obisa yɛ ansa na wokɔ ho yɛmfa nsa yɛnom nko a enti bomode na ene maame enkasa nyankopɔn yɛ adomada senne yɛbɛsa na mo so ba ye du chona wan fa bites ni bia ma me ba to de bi ma e mo de mo ba mo fa bi ma mo me bi ni anso ya no mai e nyina ye mtim ku ye yo abusuafo se de emre na duru no pk wa bre pa wo twini mo twini me kwa we san abonyo no apota me a ese do so ye geresi boso droso na de ne talk show nko ama obo nan eni mo nya ya pon wai ya sorry Now, we share when you say Miss Open now, you say Essedos group of companies in new pie at the other just a year Essedos Moringa capsules, Essedos Dandelion capsules. They be a little share, the catcher will say, who yen pay so Essedos will be just Essedos group of companies in a catching any Moringa capsules, Bible crowd, Moringa, and you made to me, Miss Ye can, the doffle at the idea ever boy. Dandelion, why wouldn't you say who you force a CA up there for 10 videos swap up or shot? Dandelion, your man, just say, you see, you can't, and now for
ni na Exodus group of companies na ye dia fa be for kwan so aya ne kama ye go ne konkum dia ba be so for say nu pay emedi wa kejira mu abra diabetes ade o shebre dia sha da ke obi wo ho say diabetes yi e be so ye me so nye ne ma ko a enko enu nti mi nu hia na mi nu di ko ma ya me ta ka se bi di chiro so be ka ya me say diabetes na ye on fie bebrebe no enu ben na wo enu ne question ya me bisa na wa hye ne nso say abre bi aba be to sa diabetes san diabetes amanyen wunya betom say pe asem we be ka kire wan say wo de aduro we ya nafa na se aduro ba kono nko ade bia wo da so wo be ya ho dien na se wo diabetes no adane pe kenkran ye ni na ejina ho ebegina ho akopem say nyame beto ne nsa de afre we ba ne sa na se akwa ya wre hosem nyankopon bo onipa no oni ya di ni yie enti mame ntu gidiem na me nhye nkran say aduro bi wodwa so a enne wo diabetes no se won saka bia ebetu na se de amaw ni nyina eye Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules me ka kire say enu abu a medika wa wodi madanse say enu abu na enu no wo firi no di sen dodo sen na wanom na wo yare na kwa akosi sen enu nti na me kan for Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules di amount enu ye ntafo aduro be kan obeka za ade wo mo aya wo mo ntafo na nom da bi ne sa ne se enu no ye ka bom enu nti moringa no ofa na wafa dandelion na bia woni konkom kama na nwanwasam ne anigisem ewo mu ne se konko bia ewo mu 180 capsules. Just imagine 180 capsules enye se bia eba be ka kire say wo de diabetes na ye wo no enu egi se wo kwa wo no makoto abe se du ansa na ayare akoda bi ye se ye tu mire ni ya kire sie ne se nti na me kire wo say Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules ne nsunsu anso na no hye acha 2 weeks e wo se ohunu ba bia wugina 2 weeks ne ba senia wo diabetes ni sitie bia emfa hu se ekuro na etu wo Mamen for Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules en fama ebi ana chese waboto eye o se nida so nyina asa me pa ache onupa na medi ho adanse de akire o sei ne efedro no abre bi a wonsa be kan Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules se wonsa nya so mse pe anopa no ubebie so no wayi mienu wuyi moringa ni mienu no obeyi dandelion ni mienu wa wuni ulcer no wo benom wana wa achi na ese wadidi na emom se wo ulcer de amepache wo bedidi ansa 1 hour time no na ese wabɔ modern afa wunru no enti anopa bia mienu na ese wanom awia mienu anwumre nso sa na wo ye ni say ya 2 weeks beba no na wo de adanse na eba Exodus moringa capsules ne dandelion capsules adanse egu dwaso no ye se ye ka abrochirefo de ye krampo na ebu ye kon mesrawo eya meka nche se aduro ni ye keke nu bina se ebo mu na ya meyi nkonya moringa ankasa wonim niam etimi ya eye practical enya de foforo wonim niam dandelion so timi ya eye practical enya de foforo nti bomoden na hwehwe nupai na enupa mi di ho adanse de kirew na ho oden soronko san so gina high blood pressure low blood pressure last week na me ni wudi nkomo bi me se won hunu se ne pressure na ye siti a ye kan won ti ase won hunu pressure suban a ye kan won ti ase na won hunu se ne pressure pa high blood pressure low blood pressure no kra de ye nka ye ni na de wo se ne eno de won mo wa obe hu so obi gina ho akum na de na aye ni obi na ato na duru ana da bi low blood pressure no na no emo wa wo ho ana aba beto na de wo ko high blood pressure ne de ho mpopo ye bi nie obi wo ho a wotewa obi hunu ane se moja firi ni hwinim ni nanumu ba se hunu bi da me na me ka kire o fre doctor ne busa no ekwaso na ebroso na afa de wakwa wie stroke eye yare bone eye yare a ehu entimidofo wotem nkentina se ma asem mfa wase bomoden na hwehwe Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules no na enupa yi bedi wakagina mu na senia operation na ekwa akodro se ye high se ye low waya wuntimi nya no pomasibre no me ma wa no pomasibre na awie bomoden na fa doctor number ni doctor ni nkomo wobetimi afre doctor sesi ameka say papa yi wose wono de abre bi abefre ni bia waye ready wada krampo obesore na waje wo so no ne wadi nkomo sanse wunti na owo fra homen sesi abre a wotem nkan 0544 44 70 33 0544 44 70 33 and I say 0537
45 66 65 0537 45 66 65 me pa cho fa homei na bo modern na free ene dialysis na atu ate say brofo kese aba bedadwa ye nananom mrewafo ne nkokorafo kromatimi asuabo dialysis obi bubu sase ede na di kidney ho nsensem abasa ade yenuane a ye di ana ye nsu a ye nom ana me pa cha titinyina no na ese nuane a ye di ni nsu na nye na emom ya na nananom nimdie mu no omunim se enupa wo ho bambo wo ho ntidie na ombeye ommepe nupa bi moringa wo ho beti bi de agu nsuom ode bi beye aduane adi de bia me de yenuanom omo wosrem ye example de ma wono ma wosrem no twase hahama omudi bedie moringa wakọ na omudi aya abomu kra titidi a wogina ha besre o bekwan akwa fried rice eno so na emfa hwe mrew enam so omudin hahamanti abrebi omumpomu eden eno nti na me tu ugidie mu se ene dialysis ya nipa ekwa akoda so bebrebe no me kire waduro diabetes maka ho asem maka high blood pressure ni low blood pressure dialysis ye liver dysfunction ni ade nyina me pa chew Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules meka Exodus moringa capsules ni dandelion capsules abebusa say nanti aduro enti yare akese nkwa na esa no kwasem yare esa ne de ya akese enti wa wunya nkwo san so hwemu enkwada dialysis so no me tu gidie maka akire say hwehwe Exodus moringa capsules Exodus dandelion capsules na intimi ntwitwa nyew because baby as say nipa ekọ na ya na emu osum eno ntimi na okasa bia me true challenge bi de ma what menken we de foul phone moringa e de na ye enhwehwemu da di pefe se eye niam bebre dandelion de na ye eniama ewo wiyemu ade nyina dandelion na ebo ho ban de ama se ne be ya won konsohwem enti empo wa konsohwem mpo a ma menkanfo Exodus moringa capsules ene dandelion capsules emfa ma bomadian na ne wo kumase a wo de wani bekirem ewo apidank kolenak danifama Misty Herbal, Tinata Herbal Shop, ebi wo sofo line. Ensroma Herbal, ye ne Asempa Pharmacy ni ne di animhwe. Tafun shares so Friends Pharmacy, ye ne UCC ni di animhwe. Mampon suta se wa Herbal bi wo Top Amazing Herbal. O Tafun Matedis ase wa obenya Biscayne Pharmacy, ye wo Deco Paradise ni mu ye ne adwusu dwom ene di animhwe. Arms Herbal so de abrepo he ya obenya bi wo ho. Kumasi kro ya Osen's Chemist, Race Course ebi wo ho Green Leaf pharmacy ebi wo honom tafo 4 miles ye ne high sense de di animhwe Green Leaf kro na akronom banders nnuam ho a obenya bi Life Co ebu akwa Sales Plaza ebi wo ho Life Co kro na atano so ye ben multi credit sunyane me pa cha open dodo atu dia de wani bekire mo Green Light Pharmacy Brekum Dr. Clement obema one dodo konongo Isaac Hillside Pharmacy ebi wo ho Living Home Herbal ebi wo ho Antiakobam enso so ebema obi ato me pa cha otema na naboache Little George Ashaman Ekus Pharmacy Accra Okanshi Drug Lane ena afi Tinata Herbal Shop bia wani betwa so bia na se Tinata no ebi wo Okanshi Drug Lane Homankasim Jeff Herbal Takra dinim Dear Pharmacy Christ is the answer ena afi Ben Yak Pharmacy mpacha ofre doctor ewa homai so na wonye wo so ne pe Exodus enupa ibi na yo 0544 44 7033 0544 44 7033 and I say 0537 45 66 65 0537 45 66 65 me do for my rain say Exodus group of companies there yen any de asetna pa aba Ghana 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu ye ntia so bo ma gye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no
ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Hey, middle. Nanda na wote ho a wayɛ stiff saa no. Ono kwano no. Jama wa bre. Akos, sɛnea mensa ne me nan mu twetwe me no. Emu ayɛ titiriti. Mentumi mpo nsɔre. Ho na enwanwa. Ɛno a me free dwom bae na me ka kyerɛ wo sɛ, mato 3P garlic mixture ba. Enti num bi ansa na wakoda. Me hu ya ne sɛ wada. Sɛ wano. 3P garlic mixture. Ane 3P garlic mixture. Ɛma moja edu mwafusane no. Ɛkyɛ natural garlic papa bi. Ɛne ɛde ayɛ. Aha, nano na madam Fukofi mpo ka kyerɛ me sɛ, he work natural hair fufuo bi biduro bi ɔmo de aba. Yɛfrɛ no 3P garlic mixture. Na amanfo tu ɔmo atu agu so no. Ɛnya sɛm ketewa. 3P garlic mixture. Wo ko todwe ne waposo na asɔre a wo complain no. Sɛ wonum 3P a ebegya ne sɛ hum. Ɛduro yi ɛnya mapemfo, ɛma wɔma wɔmanofo, anansa nkwada wonya nyamfie dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. 3P garlic mixture yi. Wobenya bi wɔ mamu pharmaceutical shops and herbal shops. Fred Piwak ɛwɔ 024-89-288-24 and 020-100-0021. After you, na you. Mema wakwaba Herbal Life Care. Jaye body therapy, body massage, and also aesthetics. Oba, whoop wider hip, big butts, body brightening, and also whoop appearance look attractive and Jaye laser treatment for all kind of skin conditions. Say stretch marks, birthmark, dust spots, and ajo honam aposto any for any tremu Life Care yawa anu ye at the mouth. Life Care, yeah, body management, and also weight loss. Ebi ana uye overweight. Uko say u slimming down kama. Na u skin no ana say u body no etimi eyi no pepepe. For any chem our Life Care. Life Care. Yawo Kumasi Edun Railway Police Station. You need Jasper Construction and an air direct opposite. Message say over for Life Care. Our 0540 58 8731. And I say 0203 18 9090. Life Care, your life expectancy is assured. Market. You go for a from Jinameno, Yanani different type of Jiname, Betobi, Abwani Yafo, Yatete so. Yes, our uncles come a be what Abyss Plaza. Femi Che Papa be a dummy comb. Share Beshibi. Femi Bango Papa be a dummy share. Yatete Niamanis to be Bia or Abyss shop. Bibia or Abishop, Betobi Cotton, Betobi Coche, Aya Fufu La Fo Yatesu, Bla, Adesia Market, Abyss Plaza. Bye bye. So, what about what your papa Piana? Who you watching? I said, Bama, this is my secret. Give us Emma, I want to go from no one to me, to my dear one pen. Give us P capsules over to us, Mama. Oh no, enemy lawyer. And to lawyer no na show bottom. Are you from? Then I'm going to follow from Mr. Babachiamwa as a Niji. Bosano. Oh, no. You nephew, I can't give us cold capsules. Say yes, I read the word. Cold could do nipper them when in our posa a mamma and Tima Wunja would name. Wouldn't give us cold capsules. Obey free. Lawyer, give us cold capsules. And I give us P capsules. Hey, and they give us free. And men what if you do what you do, Cronquan, F. Give us cold capsules. A pain for a batter, one more menu for one and Quadawin if you do me.
Prakasa ye aduaba won so a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye prakasa nko nuaba ne ahaban bi te se kowunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa prakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yetin anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk herbal ne Heroes herbal Accra Okechi Drug Lane Dani herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 Prakasa powder eye aduane san ye duro FD ahwehwe sankratu emu agi atum Adi oi honey and about surprise Edusa herbal mixture and Edusa herbal capsules musa dawo complaining with sisini koko a epe ajiwakade and no draka sepa ne Nikodi brew. A yama mani mema. A yoku ni sisi yari sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma meme jina brand. Na yeme. Na Edusa ya wasa se me brabo we. Sudi, me le komo me mami adwa mo. What dance ye aye juma. It's a living testimony. Kone kwa judi. What can't keep yeah Sanitary obie timinumbi I just happen for one woman for that for any the onion fear do me FDA age adwade nkrato yi atom. Hello me dey di grow fine wonu mu ato wuntumi nidi wunim ni entira ebasa na ekire se yare ewura woni padua nimu a ni padua no pese wo kutia yare no na enam se ahoni nu a ewo ni padua nimu sa na enu na ni padua no ede ekwatia yade no nti ema wonu muto enu nti na wo behia grow fine herbal tonic a yedi koko aje emani padua no nuane nuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pani dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne kwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkrato yi atum. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yas extra long sanitary pad took the worry away. Easy. Yes, comfort, I got yes, confidence, I got yes. The new Yas Extra Long Sanitary Pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Yes. Feel confident, stay fresh. Hi. Is it supposed to be that time of the month? Yes. I got yes, confidence, I got yes. We got yes, protection, I got Yas Extra Long Sanitary Pad for extra comfort. We got yes, protection. Ojo, let's say, oh, foul. Coco ni IMT, anyway, feel Mr. Pace. Oh, this may not go be test be or any capsules. So the mawa, say Coco, IMT, wifey menstrual pains, and estimate. Namisi and say wifey yare, or choir sabia, and no mercy when ya malaria. Me call ya no mammy malamis, me buy an and ben malamis, say wifey. And you don't know what to see, say, me cry when yamekwa, or mammy tonic be. Bra. Mrs. said, me fear to Hey, honey, into a bad and I can't want some son. Oh, baby. Oh, my baby. And what you wear? Senenso, open for, or bad time, or my abofra no for, and I abofra only in fear do me 8 me for surgery. And why
yi obenya bi ato ewo pharmacy shop, herbal shops, any over the counter medicine at phone fra 0599 415191 0544174461 and 0208 161800.